for some when Ghana Education Service woman him no understand persist say we dey English language books ahodo ho history of Ghana RME computing creative art books ahodo na bi ho one more nursery preschool kindergarten one more numeracy language and literacy creative art fitness computing coloring and writing for preschools now one more JHS level no English language social studies science and math computing career tech e bi ho schools no muntie ye mo exam terminal exam midterm exam famra ye benya brania daja set question na we like bi ama akwada ne gusu a wotro ne se wosiesie ne ho hwiebe bi si ni nu hode no aso bo bibia enye na de foforo kumase puto ja de we ben station no enkrade danso man first stop na abehu yen bookshop bi amu perfect ngoma nyena 0243 299 938 and 0540 755 465 Vitambook anodie eye aduane ankasa oba na mfie duonu ni akire nie ene anu abeti sampempenso yi yemfa cafe bia nso omuo egumu nso ahodo bebre choco banana strawberry no ena apa so ya nyinyina ebi ewo ho de yan se wo kwa akotọ a choose your choice nato calcium wom omega 3 6 and 9 when ye enwani nuro ahyemu ma se twom nte wo do mo a eboa enti na da bia da ye tufo se wo ye ba atan a won kwa ankohye baabi nkobọ ne guranguna ya ye man kwada ni binum no mo so aposo se aye dren no mo nyiri mo nso bibia da aye kama aye Vitambook enyuma dama ana so asene awie ensama hodo no nyina da ya kenkan ede ama senior man de ya da ma kwadwom no nyina aboa Facebook YouTube baabia yedem asare bia Diane ena ebo michido makua no ena ensemi awie me kankan ede ama mo mi amesumo awie de midi mami ajoa nyanta tando Afrika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi Nyaba ne santi enu adabra hosem wasi ye enkrane kumase kwantempo so a STC bus ya edi nipa ba kumase eka ho na tanka yi bi eno so de be bo to bo bus ni mu ana eja etom enipa mro wo mo ho de wo mo bedwane no mo dwane na asem ne ba ye no na hwe social ni media ne so se de videos no trende na hwe se de STC bus no ahye ene kan safoforo bi a na kan tanka ni nyina da eja tomwo na ka ni bi kura so ka eka ho a na se ene ye de kan sa horo miensam a na enura accident esi yi na wo mo ho ebomu ne ye yate ne se enipa no ba mienu de wo mo firi mu ahoro be ensia de wo me prapa ana enya asam ketua asemi eba yi wo mo afredum jafo mo de ne amerika be pie mo san se wo hwese de na eja no dare a wo ma mantama atama hye eka ho bi mo be yi de betumi bia ebe yi nipa wo mo beduru ho so be boy emie yi nkrofo na wo maka wo kasinim mo nyina pie ye na Alaskan nate wono eka fire service wo hu wono kasama wo mo woni papilo di nkomo akirikire mo sade onkoto situation no je won ma yafa ho nyina da obodi tofu ade ama yinsi yanti asempa yenyane ntia no pe at exactly 11:45 hours emergency say accident bi esi e wo bunsu kwan ne so enti ye pentem efresu mu fast station e me ye ba be boa bunsu fast station e me ba be ye adwuma se de sepata ampa ye bedu ha no na accident I involve 5 vehicles tanka mienu ene SCC bus baako pickup baako ena Kia Sorento saloon car so baako ye shemu no na tanka baako de eja no atomu a ahakose brem na se e wo bridge no enti ene emrantie ebo mode ya edumuja no se ne wo se edumu because na eja ato STC bus nim eja so sanda pickup mu eja so sanda tanka na eno no ye den ekoto brem na se mu no ye dumu no entem so ene emrantie ahode so edumu no ye sambo modern eko hwe nipa na omo ye den omo sem ewo ho ampa ye pie mu ko hu se enipa mienu a samre na nyame ato safu moja no etima den ahye wo mu eso na situation e che na eja ne hye pa enam eye fango a esu egu community no e ma brono so afo yinara ehu se ampa ewura ne ade anyina ahye e ma nsuo no etimi so eden ado yie nti emrante ne nyabote eyi nipa na won no oyi nipa mienu emrante mienu ayi do ma police for samre ameno kasei se won fo munko eye mochi no munko mko shebu no mumpe se na ekokusi ampa the Ghana National Fire Service su command hereby aspom 2 aba boa ehwe se na situation ne besia ko ampa ne emrante na ye bibia atodi ya hwe ese ye clear kwan nim se na be ya betima ye den enya kwan na e kwan no abe
use for purpose na emranti ana say cars a edusu akoni aba nyina no etimi aiden akọ omo destinations asumdem amre enipa anwa pura no yebetimi ahwemu a yeba ye no na emu nyina wo ST bus no etimi sifom ema ye tiri mfofo ha nyina etimi abo mu nyina sifom pick up no so onye omu nyina etimi sifom nemo kia sorento na obi ne nebusuafo de omu nyina ye do omu nyina akọ ayasa bi obi nipa enyensa obi ne yire ne mma e no omu nyina yire makopim ewo ayasa bi nemo nipa mienu omu ka ho de sanwe ye ne okase omu ka atasefo asase no Ania yati ye eye ora Aleskenati dumja jumekuo no waka ho ebi wo mo ayo moto nkrakasa na atese woni papilo edi sa enkomo enra ara wosembo si yenkane kuma se kwantempon no so ene bunsu junction wa na sade ka ase no ye no na sa accident ene enyan papa STC bus ni nyina ehye enipa na prepra enum amane na atese wode aboye ye kwa akopiem ewo Kofodua Technical University ababeto dwase na Quality Control Commission no won makwa operation ewo ho masabre ya yekase adesiafo be edu ya wo Kofodua Technical University KTU yakwa kwakodoa wonum na achia yakwa kwache wonum nyina ya kire se won mafa kwati kwan bi so etonton ice cream anya ice cream na waton wasemeton drink na drink no onia edinyaw na wokoto bi sa wo kwa akonoma na abete ugina hwa na wuro ho wo ka ka ikura na ikura wa otumi di chobi sika so ho nyina da otumi yi na de ache sanse eniama wo modi asoso san ice cream ne drink ni mu no eni enyan wo mo kire se enubone na sisi ade adesuafo no wokopiemu wo ho a ice cream yi any drink yi yesi ye ton na ukoto bi no ma na abete enya drink sa akwa enya ice cream sa akwa enubone nko a enu o mahwie di afrafra o ma ye sa ice cream o ma ye sa drink enu o motonton e wo campuses ahodo na wo mokwache wo mo no emu ensam na kwakwa ye pinso ne videos ne de bebia befa biada eje ne ho me na pa ne amani boni Michael Akrofi wadi nsem ye chi agina so ato ye nkra aye school no mpanyifo a edawma no ewo school for no ebiam ye friend SRC mrano aye omo ye dwumadie a ye friend SRC week celebration ase na sadie esiye nemum enye entrepreneurship way program bia bi na esiem na abedweko a wo mo hwe eye ndubone na ne no man afi so mo de bedi dwuma ewo man ganim ha ye friend no narcotics control commission omo na mpanyifo se omo nya asotwe se abayiwa bi oye ring leader wenye fishia edunumiansa 23 years na oni afoforo beye enkono omo aye ade bia sebi enfamra kwanso ensani no mo se ede asem yes ice cream abele was ye bi ahyemu yi bi a chese nkofo ebeto no ma tafre ho no enu bi na afi so ma ye juice nsa anafe anom de doko die bi duaba fruit na aye bi pineapple abrobe na ne kekeka kutuo de ni nyina aka ho bi na omoto na so na nante ni bi etu afuguzo a omonnom no obsu se de bi enye kwasa bi be wo ma ene ne betwe memu a omokondo ana so mo sa atibia ni mu no ekọ ho eno na eye narcotics control for ekọ mu ana omko chi sankrofo ya omoye nipa edui a obaba ko eka ho a omo kire se ye friend no eye Priscilla tete wenya pressure edunu emiensa 23 years on na kire se odi ntintiman a oye sa ice cream ne fruit juice no edema sa enkrofo mo ton ewo SRC week celebration no ase na no kwaso omo so mo mtoto ma no omo eje pinye se niema na ekuro no eyo mo dia enu nti no makopie o makache na yenyina yenu se ndubone hu dwadie na afeso no no mo man ganim ha no o mamra no etia so papa eyie dise bi adokoye edura emra na ma ho kwan enu nti na nam so ma na narcotics control for akoso omo pelt me no ka sei omo nsem a omo totototo omo no na omo ahwe na ni manim he ya no omo atumi ede omo akogina emra no a narcotics control for kire se sadi we di o manga nem ha omo soso titru adusua fa bakusua de na mda be ye mpanyin pa daache na masha se de eye nduboni extra ice cream abele was na musan de fra anonom de fruit juice ni ade amoye no so bolo nyina omo tumi de fra
enfamra kwemu yeti asemu yi enam say ye ni school no ewo yonkofa ne ye no mudi nkita ho ntiro bo pre school ni mpanyefo edi so mo say ni abani o adusuafo edu bambofo so mo pay ti say SRC week na say omo ye omo de abele was na afen so fruit juice ye de nuboni yesu so omo di nuboni a hyemu ma no mo ton na nkofo nom ni ade na school mpanyefo no bi say ebo say eyo mo omunim breko a yedi kan eye na cortex for no eba school go ebete sa adusuafo no bi omo de ene so omo te e wo mfama ma na say omo hu say enenam ebiem say adusuafo a omo so mo achi no ana so omo so mo pe achi no omo ya adusuafo e wo ho ana say omo fi baabi e le baaye brano so mo ye SRC week say ya omo nya hoho ene omanfo bi omo fi mia bebre etumi do ho be hyem bi say omo ya adusuafo so be hwe no omo nya adusuafo enu nti omo ntimi susu dia sesia mre a ye ka say so omo ya adusuafo ena afin so omo e ka sukuu no ho se den afanso ba be hwehwemu yie ahwe say omo ya adusuafo a na bre esemu no anu yie bia na some response e was asemu no officially omo timi di ababo ntinti sabre kakra metumi aka afi sukuu ni mpanifo e ho ne say adusuafo a na asemkofo a wosu say ya chi omo ya adusuafo wo say sukuu mo no omo enye adusuafo omo ntimi nsusu di aso omo ya adusuafo ana aso omo ya adusuafo na ebie mu nso no afanso omo ye hwehwemu na breast mu no omo atumi di omo statement and as official response abeto abonten wo ho ntimi no ka say di hwehwemu na eguso ekoso ani ekwotie yi eye yamani boni Michael Akrofi yentu aso ne monwuram ewo osono amanyoko NPP mu na wetwetwa mu na courto ede ne judgment eba ye efa maame sadinam tamaklo kane maslo panyina no da no tama no wo ho no sika bi ne ka bi a wo hwe ye ma wo man ne ekobo ye enimu kwa adubo bi wo beka ye a wabra wo man no yade ne judgment ma no so nkokodam mfie dunu na woni ha nti absentia ene ye to ne nkrasa ye jeli wo ntiji so oba Ghana na abedam diade ya ye die wo baba abedam chance wo ya maslo panyini no wo hwe ya ye hwe ha ma wo man ye kobo ka bi na mami extradition kan na yade ne ba wo man mu yara wo baba abedam 10 years wo baba be hyase atwa ena lawyer fo nimdifo yate ya ne se application bi aba wamo san kwa court na maami sentence yade ma no ni case nya kwa hwem court kwa asemi hu anu no hu se niam ba ko mienu bi wo ho mentwa yie e wo sedi na masem ni munti wo so ojeli maami no enye yie enti maami no acquitted than discharge said the lawyer fo ekenya ya de charge no sa asem we ya court gina so e de charge no NPP amadwoko ni hu ne se eye partisan maami na kwa NDC ni ana aba na wo so nti ye ya ala won de ne bodwe won kofie wọ́n ma hwehwẹ mu ahu portfolio so de dada ho no wọ́n se sedi na munkonti wọ́n te ase enye yi aka wo bi ma sabre ya ye ka se NPP amadwokuo no wọ́n de nkrata ba wọ́n kyerɛ se sisa gas ya ene fof na sa aka 2 days more wọ́n beti asimontin so aye ye kyerɛ e de atia ban ne se hwɛ ene na aban no yamudi o beto da no na ade na da ne emre ne nkra bi edi ada ne politics nso aye ene MPP wo kyena NDC enti aba be de NDC fo nsam wo no wo munya niam bi a wo mo ba ye chi MPP fu achi wei edumo dia so ya se de sha ne ade sha de wo munti no wo ba be ye ho demonstration na sisi ade national organizer ma wonom ye Henry na Naboache na bi wakasa a kire toto ya wo mo de agu akwan mu a wo mo de twa against demonstration a NPP fu e ba be yo Patriotic Party ye de demonstration kese pa enibre so na ehhehye so adai sanse yera mahama ekwan a wafa so ye kema menka bia mamu otietia so oye ne basa wasi ni trase ama emoja enwunu no asefem na ye nyina yanka bi ene o kasa ne aba be chew ene se president ma be so kan obi akasa bo hye ne yam if there is any precedent ono na benefit from free speech president mahama nti ene de ba ne say no obi kire na adwen a na ene yakwakwakyi ni pakro no ene uhu se ye mpanifo mo eye ensenibia ya judges for ehu bi na ba be show mo so ehu bi adentia sanse ne chief justice o grampo ni yaturo ye yina firi so ejinu se me kra de ene me circuit court judge grampo ene me de me yin kra mayiram me high court ene mayiram me court of appeal de ene hey misro ene ehu bi aba be to mo so
we nyina ya de a ekotia ye kama mi ka bia memo ene wo hwe tribunal on person mo de be ya tribunal on person mo de ba no mo de be di bone obi a wonim tribunal ho nsem bia be ka to se tribunal yi de ya de a ebra ne ye ku dita ne chichi nkofo ye musa wasam ne abo utuo ne do akoto fiase sabre no person mo de ba we nyina ya de a o se ekutia etimisre ye oye kire sronko ekwan a omofa so eye kema min ka bia memo ne ye kan kofo kasabo show mi no ade a ye be ko atia na we anya ye kira ye ne ba ko peso ye be announce a series of protests, demonstrations and other activities. We have to protect the spirit and soul of our democracy. And here in the New Patriotic Party, we are the New Patriotic Party. The elephant is our winning symbol, and nobody can harass us. Nana Boache, Nana B, Nene, Ena Yati. Na Chief Executive Officer, Emma Driver and Vehicle Licensing Authority, DVLA, Julius Nikwe Kothi, Penina Kasa Ede Atuja Watchremose, Watra, Wokwa registration, no. Wama Samuka Krasis, a new registration yaba. Nasa new registration system, a Wamodia Bay, when Yano Wakoto Kana. Na wamo register a link no diama ona no direct enquire owner to vehicle into onye registration and numbers no ni a link diama ona no nti we no se woton a woni ana beton diama no number plate wo ho no say ya link ma owner no ownership asesa no e wo so obeje foforo na ya link de ma new ownership na wode aba no wo kire se system ya wo mo de agu akwan mu yi ba bebo ma registration system no ne ka ho nsam no e wo man mu no bibia agu na kwan so simple kama no ma yensesa ene nsakira ye bia eno so wo fa akwenye so akirikiri mu si. DVLA mandate is to register the car based on whose name is on the car. So what the car will be in the background? Why should I put the car in your name? Then later when the people come and take me to court, then we go lose the cases because why should we also put the ones from the some of them have not bought the cars, they've not finished paying. They come to us and see the owner. So we'll try so we said now go to court. When the court does their investigation and they are okay, they say they instruct us to put it in your name. But without the court orders, we will never put it in your name because the car doesn't belong to you. See, they say the DVLA mandate, a car will say you may determine who the car is. Our mandate is to register the car based on the documents we have. Yati ye Julius Nikwe Kothi wono ena CEO DVLA ewie yenyina DVLA fonsen semi eso na ensama wodro aboa no de brem awie nyina da yemfa ensi ewa ha yensamfo panyini yofa John entwi bo sia kon labo na bedi akire ye na nakwadwo apia eja sam enoba papilo enwo aboa ensem ya no ede ema me asare bia akua sare bia no no obebo mi chidom ma ensema wodro nyina da mekenkan ye sanso na senior man mozi ada ma Facebook YouTube bia wonya bi ehwe ya na seda no ye de ma wonum me a mebeso awie die midin mami ajowa nyanta tando media si demu nyina si ama mo aniti ade na ye so na Asem Beba Dabi dwumadi atwaso yakramo apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Hey, Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say, and I'm sorry, we bet you the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was our immune system, a strong debia, anti Pavi, A support immune system, no. Not plus smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and Asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi, Plasmox, and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quadawi in Fidu Nuka, or pharmacist and her bashop. FDA, AJ, Jodin Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O we jajai. Aboa wo mo se wo to make kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na kire wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1 equals basic 6. English every basic 1 equals junior high school. Ne ba ne combine so a owo ni nyina bi. English nom and maths nom me say books bia ni ho perfect series any bi na GS and naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba. And na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de wo teboa no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afi ekura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobodra mapa. FDRG ejwede nkrato ya. Nansei mi amedi ho dance ye pa se made hu na kofam. Ade ban mi o ewa chiro mi woni ye papa. Asa de ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani prunsuo efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kade a. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Mayemfe fidie nhwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nyoma sitie. By Grace Hospital esanso obia yehwe asomo ehwinimu ene eminimu metre ENT clinic etimu amota kwan mu minimu ana wasum tai kekau ne sentu de nyoma hodo awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awura wasum no Mr. Jai ne bra my ENT for ehwe wasum ne famawo da ben na hunu dentist emo hwe wanum ma wo uka so bi ho no kokọ na chi bra mienye scaling and polishing wanum nye hwam kama wo se na so abua bra miehwe ye de bi besi so ma ye fe anampo etu a yebesi foforo de amawo kaka bi jejo ewo se yetu a yebetu enwema amaka nyina opesi ebefie behwe wo a yebeba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 6805. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakuna bete. Onua. Ori abe. Akusie. Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro. Asem Beba Dabi o. Yesu woha. Yanbisa Peter. Otec Asem Beba Dabi woha. Wuko tie. Hefa piao. Adani mubuhura. Aye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma ne doso. Nanso di odi amanipa no. Eno na wede. Ohweso edidigi. Otec nyamema wonyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye madwuma no wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ne wo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metinya tia to obrani ho hwibio but ya kede na ade ache na ade aso bi nso wo mo so
na ni asemo ya dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma ase kan de wonu tutuo nso omo paaba omo da subuso a eye waduma na papa we de ne chense de kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo woni nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire wo mu guye ni ma se nyesa na mo tie wo mu ka se duma na mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra wode obi a bekọ no wode baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awade wa ho ode ni tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Krobea na mishirao na mintu wonkwam ene dwumadi a wudi sede wosi ya Yaw Asante mali Ghana man. Krobea nya mishirao nya memma wo nyini nche nyankopon mo nyini nche nya memma wasefo nyina nyini nche. Krobea mira ho na nya mi yiwu maaye se nya mi yiwu maaye se bepoye hwe program ya mo ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi busa se hwan na betima yesa hwan na betima yi bibia tise ni nyina Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo yi tise kan de hwan mi amenu kaze mi nibio mira ho masu awie matini so awie na me no kasa nti de me ka chense nyame shirawo nyame shirawo na mintu nkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obakasa wabre no wa hwe asada no na wawie baba nse faso bi ama nti me shirawo enkase ma breda koso ye nyame be shirawo mitie obi biara wo studium ho nyame shirawo ate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mini sala papa mikasafira nyaso baba. Asem Beba Dabi. Oba wakwa awade de nya wo fa ne beka wasem nyina de ama wo. Ona okunu bebo wo no. Me pa chan. Wanimu nyina ho no yi. Me pa chan meni we se bonkum no. Bonkum no. Kasagu we mu. Me pa cho bonkum no. Ho no yi. Ho ne ma esuda moja. Hey. Ana maso we se ne soso na de china moja fremu eba. Ade wo bo wasum sa no. Machesete wani so eje wo wan na me pacho mahase no nkwana na obo waso benkum no pacho enku amu me pacho opeso ote ne njankotan aso ni mu no ya wa ahoma bi wom pacho we di enkwala amusu amade enka BC ne ho o hwehwe no encyclopedia kesi ni mu a just nkete pa no ye frɛ no njankotan trip ewo waso ni mu ho ese no opeso otini free ho enti wo bo waso ni mu saa no na waso we problem abam me ba chan eni mu janso wada wani so o ye ne den na ma wa ba odua me ba chan odua nde otabo kakle bia na ase ni yem ahye no fan yem ahye no kakle bia na ase ni yem ahye no kakle na ase ni yem ahye no eno ase sori na ko jame na me nkonkwaje ka ewo the next town ye ko na me ka chense me hwe de wi a wo sitie na enye ade bia na wo ye de wo kwa akwaje ena enye ka bia nso na wo kwa akwaje de wo honom na wo pese wo kana wuntimi nkan ka fa kire me ena me kan asa che o si bibie ni honom na obi sa me wodidi na me so me didi ena o se yankona me nkoto drink mo na me se a adwuma manom drink sa ma ba fi nso a me san so be nom drink no se na yanku fufu bi sha hasa na minkoto bi mo ene yakoi nto ta ya na maame na meto na medidi ene o se na me se ade no se o nkomo ho no maame pese me no ye de edi ana me smiti o ene o se o te se me no ba bi akwa akwanyema asem be na obede obeka na ase de na abe ukunu na ebusa o sa ase no obusa me sa nto obusa me sa na mesere ana me si ene oba akolo de ene nka wowu anka me am so oba ne sad na ko hospital ama doctor abo ne pane ama nyinse na asai ana so oba ne so ayede ewu na me kan se eche na o se ne me na oba bi nyim ndo kan no na me si nti se pese menye de o so oba ne se wo oba adwuma mu hono oba hwan ya adwuma mu oba ono adwuma mu hono Otec 1029 FM wa ya ode if I tell you my wife
Asem Beba Dabi. Moja ya na moda sote. Epa tu nyaye ye da sote. Moda sote. Okay. Confirm or deny waba aba ye idua. Epa tu confirm. Aboni dua. Confirm or deny woni ompena ekwa yaresabia se wo kohwe gebra woda yarempa so. Wele me pacho. Eye ani ana Dabi confirm or deny. Pacho confirm. Confirm or deny ompena kokane wo ayaresabia ho kire wo yere se wo soma no ma ni koto nkosua e di koduma na afuo nsuo mu ho. Pacho kusua na hina opono etoye. Confirm or deny. Confirm. Eno na ade ko ball game ni dua no. Pacho nye dua bo se me bo ni dua se bia nsuo eye ani ana Dabi. Pacho ane good. Edua na wo ball ye no nana wo ball no sen ka se ne wo ball no pe. Mem wa kire wo nso wo nsemu. We dey ye enchiri. Pacho edua bo na me de snap ne kusua ne konsumo. Wo ball ne sen. Pacho me kan se ani die mu. Me mo nsuo ne din. Ani die mu. Me mpe kasa, me mpere kasa, be misire me kasa kakra. Pacho me kan se apart from menen no asetra na yete no. Never be cause for menen ntema mentiase. In this or famachi a or maybe say no on kan kwenchemti ensuo ni mami hu se eya mpase wa famachi na on famachi. Eye. Afei confirm or deny ensuo no ba be yi ne ho adi kire wo. E ma wo ka kire aba ye. Me pacho time on da ayarempa no so no. E no ka se obi ginagina no so. Na nipa no ginagina no so no. Wabo Sakura o shejarabia wa na me ka jense enya mekura me hu se nipa ne da. Na yinsuo na oda ye duma na afo. Ile Jatabi
ayeye enka udin awia yi odoman kuma nyame enase enkanfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne ade hye awia yi yema yenho ha yema yenho akwaba na yema yenho nso ye ahiehyia emfamra Otec 1029 FM so ene eyeda foforo bosome ngotwi ne da etoso 9 emfimpinu aduonu nsia mu ene yewei ene ye benada awia ya sanhia bio ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom na dwumadie yi wa afidie yi so da biara da se ehia asem krope ne yeka yese ye de suade yese ye de kire ye ho nso ade enu ntina awia ya ye hye nokre adofo ne ade hye moma yense ye ho se me ba besuade wa waba no na ye ba be kirade nso sa wate ase good enti na awia yi sa pepepe ene ye be ye no ena awia adwumadie ye live ewe ye social media handles ne so ene wo be join ne se wo join a wada meburu eya like bebre wada meburu eya follow se wo follow ya wada meburu eya share copy link ne ma unuanom na wonum nsunya kwanya join ne na ye nyina ye nka mo nsunya de na ye nkyere ye ho nso ade awia yi ye wo ye nuanom wa ma hodo so a onom nso efa ye ndwumadie ene Be Love Radio fo amu Spain nyankopon hira mo pa wonya mo kese na ontutu mu anamo enso mfansiye ene soko United Kingdom mine mu a ye wo Sahara Radio onum wo UK ho ye wo Brainy Radio onum so wo UK ho ye wo Amansan FM Abawa Radio Patmak Radio ena GN Radio ene wonum nyina aba adem abiebiem dwumadie ni twagu ene Be Love Radio onum so wo Spain awia Be Love for onum so aba adem do a ofa ye dwumadie ye wo Kings Radio ene ni TV o Paris France abruchimani mu Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM wo Belgium ena Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu awia won mu abade mu abiebiem dwumadie ni twagu no ada meburu awia wutie yen ye wo yenuanom information centers ahodo a wonum nso abiebiem across onum nso platform ne so na offer Asem Beba Dabi dwumadie yi afei mu amwo mo cars ahodo se wo ye wadwuma ana wote wo private car mu ana wo fie wo wadwuma mu wo wadwuma bi speakers akasiem enu abiebiem ena dwumadie no wo fa emo omanfo tie bi no munyina nyankopon hira mo onya mo kese na ontutu mu anamo enso mfansiye ena wi mo amosomfo Krobea nana Yaw Asante nie ena oji amanie meni wadi ahia ewa afidikasie yi so ene apesemakana nanie awia meni wadi ahia ye ba besom Krobea jata awia magi adwa adofo ye besom ade esesa oye ene se won so ka ye ho ye nyina ye nkan bom nie nso so adwene ensam ahodo eba ye nimu no ye hu kwampa ye de befa so se bedwa asubdwie ebeba awia mabedwafo enso agi adwa eja kwa me awia kwa aba akraba je shebru umpom adomara kwa masibro no ye friend nyame sure enenso eye benada nakure bosome ngotwi ne de toso 9 ene ye 4th August 2026 enenso ya sehia bio awia ye ba besom na se wote ase na wa na nyame a emu nsem dɔso hwama ahodo so okɔ Russia and Ukraine se ye tuam denden gidigidi pa me nkonkɔte a Ukraine for strike ma Russia enipa ne biawu ebiawu hwe Israel hwe US hwe Iran hwe Lebanon hwe Palestine Gaza sa wate ase nanso oman Ghana ye dan nyame nti nyame no ogusu akura yen na emom ye mpanyimfo na eso omo mani da ho cause
enioma bi koso kwa me etane o etan mampanyini mama waso afo no sebe hwe onioma bi yie sebe yen afidie iso se yetena na obi ye soafo a wo ya ade a ye bona baso na anu ye hyase ye bo asante mantam soafo abaso amo akohene doctor se wabo adwuma woguso obo wo ye de anya sebe afidie kro ya betena so aka eni eyi ni free abasoboni mu eni ye de foreign affairs onimonyamfo okuja to ablakwa enso de ne ba ye ono nso ye ba be bo na baso kwame education minister na wo ho no papa no mampanyini hwe ne yomayie mampanyini hwe ne yomayie education minister no opanyini keka ho because as education minister ne yomabi e koso no yewura haruna adrusu okwane mpesua so a timamufo ne feeling no it is for self feeling no magana for to feeling because nioma bi wo hono mo a wodwene ho a wonte ase sebe oman ye botaye kese ene so oman ne bekoso na nioma bi a emo oman ne nkoso nioma bi a sebe ode bakra no sebe wodwene ho say ye hwe nioma bi ye asgana mai na sebe yebre masa di obeka kire o se koyie ma ye ntimamufo no woboa enkoyie o ebia no do ofiba bia wo ba masa enioma bi wo hono mo amom ye nka no kra mfa nkire nipa wokuja to wo hwe krache no mapanasem obojuma eko international front na the guy is doing very well. Chanano ya ni South Africa for nsemi. Ye kaya South Africa for sabi wo madi sanse mfon ne nkwase asem ne bi no. Ye di kaya ye other African nationals ni ba hwe wo mde ba Ghana so ye di si ye. Na no wo mampanyina ankasa te ho kasa kire se ade o mo ye ne de Ghana aye no kwa akọ o mo de dem. Eni nuoma akwatia wo no no. Enya asem ketwa. Oh, yanshani omaye. Ni yanshani omaye. Ya onama odi onim so obi obe wo bia na do wo. Obi ben wo pe information di aye na de. Obi ben senkonya ba bi a wote no anko pe. Enti wo be ye de ebe ma Ghana fo bu afu. O hwe ye nkai no ohunu se. De wo ye wo wi akotena fie. Ono so ba be ye Ghana former president. Ne di ben wo ji ato ansa no akotena fie. Oh, come on. Eden. They say petrol boy. Kwa ne akra. Matesa ye se wati 2 cedi. Say 2 cedi na petrol petrol nso diesel wati 2 cedi na petrol nso. Na akra 2 cedi de 2 cedi. Petrol nso kwa me. Ayebi Mama ye musa interior minister nso so ono nso ne 1 cedi bi na o be to na ye de koto fire attendant ze ya todo do sai. O me kire bi ba kwa. Ya todo do sai interior minister. Yewura aswase MP wona wo ye interior minister wo free santimam wo constituency na wa santimam kwame ono so ba ha feel pa o enioma bi kwaso wo na sebe yemi ani na ho nakure kwame akra ko se fire tender ya todo do say fire tender ya todo do say oh se ye peja bibia pan ye peja bibia ade a ye intimam he ma me nkire wade bi in politics a wunnim he se politician wo pese wo bona baso a politician be miaw no ama ho akere wa koduru a certain point ya sebe wunya 50% se kura sa nipa kro de ma wo no oye onyankopon fa ni se akiri sa no omutie o enti obema wo Ghana ani no wo ho akere wa enti wo de ade ketua bi be bom as a reliever na yamiani now o pipeline yamiani now pipeline be yamiani now pipeline yamiani now eba na ya nhwe ya se hwe no kura ewom ne se adrobafo entwen any announcement bi emo and I understand sabe yani ayetimamuфо no yenso yeti wo ma se wo kwan bi so kire se
emia hudu bebria ya toto to care scam without any announcement say bia mother group no eba beka say bia ya to care scam by this percentage to say the first na nke koso say this abio baby amanfo fo care free wo mo beka no kra wo beka kire wo say first no na yagimi 1 cedi a ya de bia 50 pesos yagimi 2 cedis a ya de bia 1 cedi ya de atoso say your announcement be abiem. Oh, come on. Mama yan kanu krenchire nipa. Ya nhwe ya enioma be fire se. Enioma be fire se. Oh sorry ye interior aba be ka kire ye say. Wo ma ete kwa ho ne ade siresiske. Say mo ye 109 Cantabrak eyibi wo omayi mu. Enu anu no brekumasia behe tan. Say kura de ayemo. Ayemo. Na me mare hosem ne se sankofo na ejina sa kwan yi ho a wo musresres ka no hwe eposu risk kese e de mad rubber fo enam kwan so o akwada ketua ebi a wanhwe ya drive mirror kran capture akwala ni so ojina ho no obegina car ne ho no osresres ka brai potra na bato ha kwa makom kwa ba bi amo yiwe akoma efam ntan hoi tan kwa me tan bese kwa so I'm run about yeah a traffic light yeah who flash town hot mo upie we time sabe wono ma amenom tete ho wono papa nom de nioma bi agurukuri wo mutri ho na sabe mo de mo amafo nam awia so a wo mo ye adwuma no mo de mo ti ho enti amanua so afo wo hu sa nioma we nyina wo ma sankofo we abetena ha akurukuri wo mutri ho without asking why. Yes, uncle for we. Meanwhile, share your neighboring countries. And Yoma Hudu LCC. Your neighboring countries. Share Yoma Hudu LCC. Now you jai uncle for we. Now what take a Driase. Quabranio. Now a Sam the night. No a shot at you free this work or can from. No a bought a check a crackaby. What you queen and him. Ye say ye. Na biribire ba. Biribi ereba interior minister sorry na also kra wada wadwuma ne so sorry wada to say education minister sorry adai o kanu kre say ya na ho aye na nipa big town I'm telling you Ghana enipa suro no kure o kanu kre dia kire nipa no e ko ni dedem no osuro Ghana ha o my way mu Kame, open secret, okay, open secret. Sanko for ya, one mujina, one a year. Interior minister, one I can't say, Sanko for you, clear one. Ever say, oh, Stati, and I stop poor yet. I feel Ghana immigration for now. Sanko for the crown put your Nimajuma, one more yet, and we immigration for no. Me Nimajuma, one more yet, Asante Memu, one more stati one day wonder. Yo who bio sanko for no ye de omo koi ye de omo koi de ye den na bebre na saba ye twekọ na fekura na mo na seba enti wo ma seba bebrebe wo mu firi hen enkofo bi tete ayi asa tete wo bonus no enkofo tete wo bonus so aso yo mo obi aso yo mo abreho sem ne se sankofo yi won mo ne nam ka kwa so enu wo pia ne ho na we ka atwifa ne so a driver ni no ye se ba ba chew aka kire so wakunipa adai adai dabi enioma ni bi wo ho mo asebe ma me ankasa ho ama mpanyimfo no anya de sese wo ya tan oba de achia me wo agra me bo ha den na sankofo ne kura dwompone e wo enkura nketenkete no wo mutim hwe especially wo ma wo so amirana bato nche ho no wo ba de mo nche ho no enkura na dwompone wo mutim so sloska na ene wo ma wo ayi mo ho ne nche no hwe wo kura bo enti wo wasloska na wa ma no ana wa fi no anka ma ne nsa ne nam oka ho no de bo ene di dwiru ka ne ho ba bia duru no oka sagro
okra na wo de okonyina no odiri kwa wan hwe ya wo de onim so woko wani anko ho anko hwe driving mirror nimu ehunu se akwada na bi okra bo e no de yesa na wo chede nso kra o ye ne dai omo maame nom se be Ghana fo a enam makola Ghana fo enam takura de sekre Ghana fo enam kumase ya pampa so nom ne ade ye bre ye tonsuo sabe won ba mu na Ghana fo ye nya atwomfo yenya atemamufoɔ do we are nyatwom hypocrites ye hypocrites sangofo we yene ane soso wo mo so ususo etaso edani biri ebi ne soso sangofo we so na yehunu we amaimu yenkwa na humobra hye yema se humobra we enu na ebeku yen enu na bese yemai enu na de yebedru baabi a yendru sempanyimfo sore na wonum ntumi nya de sese wonhwa ya yen sekere yese na ya nso yen kasa bi na yemma wo mo aba ne nso hu se o man ne ye wadwuma wo ye ni Ghana fo etonsuo yen yapam wo mo South Africa fo pamamanfo yapam wo mo Nigeria fo de na namomaimu bebre ni namomaimu wabra woni nkrata bia ahyawo bra no ono bo abemai ne bonin wo mo sa kire yen Ghana fo yi Nigeria fo yi ye wo binum so ye industry so epiepia yi trogo a wo mo de ton charges any phone accessories wo bi apam wo mo na wo de oba ya wontumi ya bi no aba bagina ekwa ho ni nyina ya amanwe interior what are you doing oko kan say ya ye be fa ho tan yankopon hu ye mobbo onhu ye mobbo onfa ye mbo ne nche ye wo benya sebe tibon koso bi atena fi no e farites politics omen abibifo ade a ekuyan eya amanyosem me wo MPP me wo NDC me wo CPP me wo alanchemantene sa ne omanioma no enu na ekuyan mai me ye nkramoni me ye kristoni me ye Hare Krishna ni me ye Buddha ni sa sebe esono ene nioma ye de bri ye di so no enu na ekuyan sa na anu aheru na idrusu wo beka Arabic ene China ho asemi hwe yenya nkramofo asori defende yenya kristofo so asori kasetia wo die esom die ye Ibrahim Tuare wo ye Burkina mampanyini ene na na anu aka ye yenya Ghana nkramofo a wo masori kasetia ko Saudi Arabia ko na ko hwe ba bia wo no waduru na wo wote ha ya ba be si mosque amaw ya ba be tu borehole ya amaw na wani age enua na ope eye noa na ope wo de wo mpa fidi nyuma sabe ya ubenya adwuma ni bia ye wani age ya sori ya de ani ato na Israel my conqueror asa Ghana de ni nyankopon ni bi Israel my conqueror asa Ghana ye ni nyankopon ni bi enso yete ha hwe de Israel Iran hwe Israel Palestine hwe Israel Lebanon osumudi enya osumudi yawu amanyo samudi enya yenya woni awia o man ni sika for the free yewia ni asa better radio so na yenya kapre no ye ni eze defend wo mo shame on us hypocrisy ene eku Ghana fo me no mi anudi ani enya wo sori enya dwam nya wiem ena onam unya de na unya emi NDC ni bi MPP di na wo no nyonko ko kona koton meko no mu na ediska no na no abaye ya yesi wa kodiska ya ya de na frabruche ya de na bagana ha ekowie sai ya jano onenam ne baabi untumi ayi ya kan ebe ya hwetre sam but ye ka woni abo MPP abanyokrio e wa Asante mamu ye untumi waka ho bi his part enso ebe ya hwetre sam amanyo sam it is killing us as Ghanaians. Religion, it is killing us as Africans. Mama yen reason na manfo kwa wonu mu animu o e baabi a yen yete ye sori a ye keni nipa as African ye keni nipa ada ya wontumi nsu Arabic kasa ye keni no na akwala esu yiro ho na sua ye sori a ye twe Bible mental de ama akwala wontumi a ade a befa wani so nya asem ketwa ye wa Africa ko China na ko hwede nkwala esu ya. Shame on us. Mama yensia de na yempanyimfo ni di adwene ho agro. Mama me no yoma. Oba de akra
adeɛ bi kɔ so seesei ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ very concerning na ɛnora abaayewa bi frɛ me ɔde ne ho akɔ akɔto saa adeɛ no bi mu moma menka ɛmfa nkyerɛ mɛma awarefoɔ moma menka ɛmfa nkyerɛ ɛma a ɔmo nya nkɔtɔɔ saa adeɛ no bi mu adeɛ bi a ɛyɛ fast and very rising ɛwɔ man mu ɛyɛ mercury obɛte yɛsɛ wei deɛ yɛ mercury ɔma atumi organize wɔ ɔmo ho yɛsɛ yɛkɔ ha yɛsɛ yɛkɔ ha yɛsɛ yɛkɔ ha onhwa adeɛ bi o saa mercury yɛyɛ mercury yɛyɛ adwuma mu mpanyimfoɔ yɛyɛ store na ado na no mpanyimfoɔ ɛne aka yɛ ho abom muntie sɛ woyɛ ɔbaa na woyɛ dwadini na obi convince wo sɛ kɔna kɔ join ne saa mercury ni bia tie sikaduro in disguise ba munim mo amode mo ho ɛne masema ɛna ɛyɛ saa deɛ no ɔbɔ arɛhosɛm ne sɛ saa nkurɔfoɔ bɛdaadaa especially sɛ woyɛ dwadini wɔde bi ba woyɛ dwadini woda adwuma bia no sɛ nka bi Otec aha na nka yɛ ɔbaa na ɛyɛ panyini a arɛhosɛm ne sɛ na nka yɛdaadaa panyini no ara sɛ yɛdeɛ yɛyɛ mercury entie bra na bɛdɔn ne yɛn ɔbɔ wobɛkɔ yɛbɛka kyerɛ wo sɛ yɛbɛbɔ wɔ su ɛwɔ mercury no ɛbaa na ɛyɔ sɛ oma wo ho kwan ɛmeɛ bɔ saa su no a wawi ɛyɛ no no wode wo ho akɔhyɛ muntie ɛyɛ experience awura bi nkɔmmɔ ɛnora ɔfrɛ manadwo na ɛnora sɛneɛ girl ne su yɛ no ɛnora mekɔtena asɛm bi so asatanadwo 1 afei na mekɔ akɔda mekɔkɔdu fie ankyɛ ɛna girl ne frɛ me because na wanya saa experience na wi ɔse wakɔ akɔwura bi mu na wowura mu no deɛ tie ne sɛ yɛka sɛ yɛbɔ na su ɔn deɛ onim sɛ ɛyɛ normal adeɛ ɛyɛ kuro no adwan ne yɛbɔ wɔ su ɛne edi nsuo nom ne adeɛ ne yɛyɛ hip hooray deɛ tututu champagne obiara kura ne champagne memfa nsa wo yɛ bia me yɛ bia ɛgya kwa me yɛ bia si adigya taba eba mu a yɛne ayɛ wom dada no obiara bɛtɔ champagne enti aba hip ne sprinkle nsuo ne wia deɛ tie ne sɛ hule na yɛyɛ no obiara tu ne champagne ne yɛ woso na etu obiara ba na ɛyɔ deɛ tie ne sɛ aduru anadwo no wɔse kwabena ne wo ɛbɛwɔ no wa hu nipa nanim na fa wo be fa wo no wo fa wo die mu ɔden ɛndoba me ma awre mfi sɛ wo wo saa nneoma ni bi ɛwɔ wani so bra wada ukunukura ho nya wakɔnɔ enti sɛ waware a wanhwɛ ya automatically waware begu kyerɛ sɛ bɛɛma na ɛba wo ho a ɛden wo ho abebɛɛba ɛwɔ wo na yɛ mu awie enti saa ego atenka feeling ya wo benya sa wo ne bɛɛma bɛda no eni hɔ bio enti yɛ den sɛ wo kunu bɛfa wo na akɔ yɛ asɛm baako ne da hɔ mo nsa hwɛ bio sɛ yɛ yaw saa deɛ no a wɔse yɛ ne wo hunu a agya adechi na wo kɔ wo sto a edwa yɛ bedi no as compared to first no ne yɛ tɔwadeɛ ebi a 1 cedi a this time around bɛ tɔwadeɛ 10 cedis enti ma wonya mfaso bum saa hwɛ ni sei oba enya saa mfaso bum no hunu ne ho sɛ sabe zeze mi ame ho bɔsu at least enioma mi dwa mi die mi nya mfaso bum de wo ye bia no wo benya mfaso bum batadadwo bia no saa de ne beba be wo sɛ ne wukunu na ɛbɔ akɔnma wo be faw de mu ɔden na awura na realize ne ho ehunu sɛ de kɔ no ɛden enti wo pɛ way out okokan ya yesi saa na kre we de skafo enti wo bedwan ni a untumi mfiri mu bio wakab emai monhwe ye o sebe makona wudie kwansu san kwan na wonom mane nso wani na wanhwe ya e de asem bebrew obo 1 minute pe e wo sa asem we ho akra ene nyame ase na yenchia wana wohwe no na wotie nyina akra ewiase wohwe se woya fukubo bebre a se ya na akohia
enipa bi wɔ hɔ a afokubɔ ayɛ ne sɛ yadeɛ no ekuo bia obedwon bi ekuo bia obedwon bi kuro bia obedwon bi o kɔ foforo ayɛ nka nkyerɛ o sɛ sei nti na yɛagye wo na emom wura mu wia afei na wokɔ we kura wo kan yɛ ano ha ya o wonya nuru ba bia a stages sesi a wawura mu abɔ na so awie yagye na tom enti afei ne yɛbɛma ne post afei beduru ba bi no yɛ ma ne post enti post no a yɛde ma no ɛno so yɛbɛsa agye ne bibi post no so de bibi foforo bɛba ebeduru ba bi na wɔ sɛ wokɔ w'anim sɛ de ekɔ school free P1 wokɔ P2 no afei na kwa ekɔ na nneɛma kwa ekɔ soro afei w'ani bɛteɛ no na waka nsinsɛm mu enti wiase yɛ wɔ no afokubɔ de ɛnyɛ enti yɛnhyɛ yɛ ho nso ne akuo adwondwon obi dwo okuo nsia ɛnan ekuo bia wɔde ne ho bɛdɔm bi ekuo bia obi bɛ introduce akyerɛ ne bia na wɔde ne ho bɛsɛm ebi mpo WhatsApp koraa no wonim ne baabi akora na ade wa na nso di akyire eni sɛ yɛanhwɛ yie di a saa nneɛma wei na bɛkɔ na we awura ne tiri yɛ sɛ n'ani aba na ho so ntɛm onuru baabi asa afei no asate class 1 afei no wɔbɛkɔ na wakɔ n'anim paa na ɛbɛwie aseɛ no na afei wobɛhu sɛ awia deɛ wobɛsere paa ɛfiri sɛ awia wobɛtotɔ kaase akɛseɛ ɛne adeade ɛbɛdura na adwono so wokɔda koraa na osuro firi sɛ onim sɛ wokɔhyia deɛ ɛnsɛ sɛ yɛhyia na saa ne nti no ɛyɛ ahwɛ yie ɛne kɔkɔbɔ ɛna yɛde fa afidie so ne yɛde abɔ amanfoɔ sɛ ɔmo hwɛ yie ɛwɔ saa akuakuo adwondwon bebrebe no so ɛgya kwa me 1 minute yo akora ma me nase ma yɛnkye yɛtiefoɔ bio akora ewiase deɛ ɛsɛ nipa hyɛ ne so ne sɛ ɛnyɛ hyɛnhyɛ nyinaa na ɛyɛ sika wo ɛna ɛnyɛ deɛ a wobɛhu w'ani so biara no ɛna ɛsɛ woyɛ bi yɛ nuanom mmaa binom yɛ aniberɛ pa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  akora adeɛ wɔ yɛ ho nipa baako pɛ ne kɔhu yɛ o ɔbɛka wo mu nyinaa bom afei hwɛ sese a anadwo yi nipa no a ɔno ba bɛda na wonim baabia o wonnim honhom kora a ɔde ma wo nanso awia no mekɔ store ɔmotɔ yɛ o afei ɛnɛ champagne a wokɔtu yɛ the next day ebia bɛka sɛ yɛmfa nantwie mmra the next day ebia yɛmfa wɔ mmra afei wɔne bɛba ho so no na nneɔma ɛsɛe wɔne bɛba ho so no na wɔn nneɔma nyinaa aka akyi because ɔmo nim honhom akora ka hu masɛm kyerɛ sɛ saa deɛ no kora mpo wɔ nsusuaso kɛseɛ wɔ nipa so nti sɛ woyɛ biribi a anaa obi ka sɛ adeɛ wɔ aba so wɔ ma yɛnkɔyɛ bia fiifii mu hurumu yie deɛ ne deɛ na moyɛ wɔ hɔ ma yɛhu ade pɔten a woyɛ wɔ hɔ ansa na wode ho akɔdwe ho bi akora nyɛ sɛ meka yɛ sɛ nana kɔ bɛma te kuro ɔmo te kuro na ɔbɔ ma yɛnkɔdwe ho bi wonim deɛ ɛyɛ wɔ kuro no mu o wonim ade koro a yɛyɛ wɔ hɔ wonim deɛ ɛyɛ nanadwo wonim deɛ ɛyɛ yɛde dua kuo no mu koro ansa na yɛyɛ nti bibi wɔ hɔ a wote a to bo ase tena wo ho ase dwene ho mmienu ansa na wode otiri wakɔ hyɛ mu a wode otiri akɔ hyɛ mu akora me da ase me nso me da ase agya nipa mfɛnsua deɛ asanteman mu minim kuro bi ɛwɔ adanseman mu saa kuro no ɛma wo sika papa sɛbe ubisa ɔbaa wo sika no a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔdwɔn ne ma akuo hwɛ na nneɔma ɛkɔ so no hwɛ sɛ woyɛ bɛrima na wo yere ewura saa akuakuo ne bi mu a adeɛ ɛde ba ɛne sɛ wo bɛrima no o life ɛbɛyɛ useless yeah te sɛ abaya yi die yi ɔka ya a ɔde kyerɛ yɛ yi hyɛ ne nso sɛ bɛrima biara yɛ ninkumfo deɛ a na me wɔ obi a edura anadwo a ɔhwe me a wogyiri sɛ wo na aseɛ sɛ woyɛ ɔbaa ne kunu a deɛ na saa deɛ ne de bɛyɛ wo ɔbɛ render wo useless enti saa maa no yɛ a wɔnom mfa wɔnom kunu nom ɛnyɛ hwee sɛ woyɛ bɛrima na wowɔ saa maa ne bi a sɛ wo yere a wanhwɛ yi a sɛbe mesrɛ meka woda ne gyimigyimi ɛde ma saa baa no woda ne bɔi ɛde ma saa baa no enti ɛnɛ yi ahyɛ aseɛ na wohuni mwani na hɔ na wa mwani ana hɔ a ɛnsɛm bɛfo ase awura akɔ aba wo ho te sɛ adom me nso me ho ɔden odi de sɛ mawura Pacho me de Faustina deɛ Intim diodo wow Pacho odo battle Faustina
They say I was study I wo edin binom wo ho a extinct. On tan te se obi to ne ba sa edin ni bio. Comfort kone. On tan te se. Philomena kra de. Eze uye Philomena na utie mi a. Onwo be mi ensa. Na bia wo ma me etete kwa. Deborah. Sarah ni akana bawa. Eze Sarah ni Hana no ye mamu abawa Sarah abawa Hana. Oh, Faustina ikura aka ho. Edini bi ko. Ade ne pa de ze sei abrofo de bi wo ho wo sante adam. Ei we nsu ye din. Ye tumi tu din bi. Ei hu. And Gen Z for monkwaso matutu din mama yeye de na yira emema Emmanuel they say either say be no Manuel anase de Manuel na e bi nso wo hobiem say ye Emmanuel na no mo dan ne Manuel no wa hwe mo yi man afri oh AI free. Huna manio. Okay, firstly, we Asem Beba Edu free di free. Abana na Krobea na bidwafo anim. De na do nam shawasem ase. Actually, we idea boko. Me ne me sister emienu na yenya asase. Nenam ye nana ne maame so. And ma hinya asase no. Temperature no ntina me. Hey. Ya bebro. Wasem ani. Dai bi mpacho. Bowunkro. Waba mpanini anim etiefu otieu. Chirechirem mayente ase ye de ne do nam. Mpacho de eneme edeme nam ne say the year 2001. Na yakotena bro no be a friend na na apia in term ayo overseas. Bachoi. Overseas in Chai ha. Na na apia. Okay. Na me na mo na di kan kwotena me na ne maame mo na di kan kwotena bro no so. Na ho ye nwura mu. Na no nso no won hwe so ni. Ana hwe ne ko so. Ne a friend yere Safia. Ena na yere ni nua na efe ne Safula ena na ono animu nso na efe no Yaw ti ne ne omo pe na wo kro ne so ti bedru mo bi na me ma me ton niema wo kejeti a ATM hono samina me na me ya akra ba na me observe niema ema ebedru mo bi ojae niema ne ton ebeton ba yura pesi ene no my friend at Tidia Boom, so that time no more friend. Yeah, that's a friend, sir. Okay. Inti nana to me mama aduane die, e mama aduane be ye ne de. Nana be. Nana pia. Okay. That time no. De ye de ni din ato nana pia. Bronu so e we estate achi ye. To aso. Inti e mane sere me mama aduane noa. Se one ne mpanyimfo bi ba ko honomo ne nma ne nadofo nom tete maame betimi aye aduane amano na maame gitum tete maame ye aduane ma wo ma tete na wo cheye te bedru me ma nana ne ka chere me maame me nana se tena ya tena wa cha ne de me maame ye ma ne mrebi ntino opese omo asase na onfa asase na emo krasa jese omutu so trensa just one mutu nsa e wa asase a wode man no so to aso enti me nana de to me wo fa anim e ma me wo fa wa ma me nana mo e papa because na ne ma me bi nana ete na e fa na ntetema that o ka che me wo fa sese me wo fa koje asase ne ma ye ya e bedroom rebi no me wo fa be ware ama na busua me wo fa enua maamo ne wo fa asefo be tan na yere ne mani ti ma wonje ampa wenfi e ma wo ne ko ato nsa frɛ me nana ene me wo fa
na asɛm no on my asɛm why papa bia ɛna me nana ne ohina no mu twa so ti me na me ya akra kakba ne mapagya me ho kakra ti ma me be ko school e be wie ye 2023 no 2003 ɛna me sister nso owo ye ayekɔfa ne firi me papa ma me ho e de ne bai ti me that time no so that time nyina na asase no ɛda so ɛwɔ ho in 2014 me be wie school na me ye adwuma wa Asante Mampon before sana 2014 ne ba be duro no me sister friend me de metena asaka kyerɛ me sɛ ye ma mienu me ma mienu eni me ni edi kan ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ye adwuma ne enye ska yɛmpɛ ɛdan asase ntɔ ne yɛnsi dan fa ye ma me ne nana ɛntena mu ɛna me see you mate ti 2014 no me be ye adwuma na me wa Asante Mampon that I need try ka 2.5 a month ti me ma me ne me sister friend me wo phone so say me brefi no me ne me won komo na me koy ti me koy na ma me ka kire me say oni me sister me de to mani mu say asase na beda ho na me sister nso anya sika kakra e de ko enti say o mo hwe me say me so me de me de e ba be so ansa na sika ne di mu a ohene na timi ama ye pipa ese ensatuo wa asase ne so no o sister nya bi ko nti wonsu pe bi bra to aso enti me ma me ka ye no me ka say you but mama ni mu aye me ka say you because of say na me ma me no me pe na asem pa na me pe me nua mo nso asem to okay na me de me ka sa ti me kwa ye na me mpesa na me de me de ebeba because na me pesa na me nkwa menya masas na de bi no ankwa ankofa ensensem bebre ama ti me ma me no omugu so frame ya nti da ba ko na me ka chense ma me ba bese na ko Asante Mampon enti ya mo metwen me e wo overseas ti se mudu me du ho no ma na me diska no ama mo no see you what ti me du me ya bedu overseas junction no ma me frame me se na me du hin na me se me du adabraka eno see you ti me ya na me se ba na mo so mo gina ho no se na me se ka ne be gina ho no mu ti ka ne du ho no mu na me sure driver no gina na this kind of fa ka na hwehwe nim de mo 5 million national envelope 2014 enti na so kwa ma me ye late ti me kodru adwuma na me colleague me kwa koyi no no ne bo afu na me cheche mo try ne se o bibi say yo na me koye ma eni me sister enti anya bo apaye so no ka so sete saade a ende wate na me ba enti anyumrem na me friend ma me busa ne say ma na matimi diska ne ko no se an fosti ya diska no eko me de menimu se eye me ma me ni menua na nyame adom a eja asase aba beda ho no mu ama yenti omuntimi nye yen boni bi na me de me busa ho asem bi enti the year 2015 na me free me kura na me ne tie ho na me kotena overseas ankasa na me ni me sister na neti ho ni fie enti ye wo mu abe 20 na me nyem me second born no ye bema timbe won 2016 ti na me sister na omboa me wo ma wo ni mu na me maame na na ebibia ma me nti dede bi na me twam wo ne window echi na me te se bema won ne wo ka kire ne se ma on fa nje ne tire mu se one meme ato asase na on function ne tire mo se asase me kire we sister ne boyfriend no ka kire me sister say asase na one meme ato no one mento ye na mimi se ka wogidi ye pipa ti me gina window na chidin mankasa na me de me twa mu ko sense o kitchen na me de asam ne to me maame na maame ka kire me se ene na wawu na wono wote asepa de a san kwase asem ne sabi sorry to say this ensi enti be de menka makoma nto me ye na me se okay tita me ne me sister na ka sabi a wo so wa bobra me ma bobra ma to asase to kansa na me ka kire ne se sa wa to asase a me so me se kaka asase ne ho se nka me se ka me ka asase ne ho ka asase ne ka enti me ndi mu enti me se kaka ho ti me de ema ne to me bi okasa me mfie no na mayi mani
because no ya me niema bebre me ne nyina free one father enso se eye ba me papa mo fa o kwa on frɛ me oni ni nyina free one father one mother anuanom pa acho ai ona ye panyin na medi na chi aha eye ba on frɛ me papa abusua mo ware a on frɛ me bibi papa bi kwa na ekoso abusua ni ma on frɛ me ema emre bi akwantu kwan kra beda honom no no na na yese de ne ko ena omo yese ono ne certificate na entime fa na nko ena ono ne yese ene ememe na metimi akọ na me so mo problem om certificate mo ma ne na mo so ma o ma panyin bi beje me 20 million diye ema me de asem de koma CID ye de ye trace ni pana ye nya no na me yese enya hye oye menua ba mi benya asua de bebre wo menua ne ho enema bebre na asi e ma me da me ho so menua no but on de no onim se na me da me ho so wo ne ho tie nyina ye te fie nte ko ba se eja 2021 ena me papa wo fa se o mo wa abroche ena ba se o ba be ware nti enko pe enema ne na fofo a ono mo wo abroche obo on be yuzi nti enam atwomunu mu hono mo epe niema ne bi ato no ena me sister edi nko na me yese me na so that no 98 years ena na me ka se ona na abrewa na apia e ka kire ne se o maame asom ne sompa enti wo che wo no mo asase o metu nsa no no wo 90 say 8 years sa na korona that's no 95 years sa na korona aha to aso na mpese enti na me ka ne se awo to me bia ya na o ha adwene o na onim se awo mpo onim se asase na yekotu eso tirinsa no mesika ka ho ti me ka asase na me sister tia me e na o ka kire me se mama nka bi da se asase na mesika ka ho na me mesika no ode ye paper ode wo sika ne ye paper na se me hia mesika obetua na me ka kire ne se from that years no till 2021 se kas ontua mesika mama with interest obetimi atua enti sada atem na o ka me pesa me bobefo no ontua so ye na mukrom ti me bedru ofie na me call me maame ho e wona na apia na me ka kire me maame se ma me paacho asam say na me friend me sister me sister na mo a me sister aka na it's a sign us enti wonua no watimi aka asem we ya cho na fosti obeje de se wa friend me phone so ama me ne na kontokwa a enye ntokwa keto aka kire ne se onu mienu nya ne twia sika no enti se de obeka no nya de se me meja to je se ne onu no maame no wawu me mewu de na obetimi aye wo sa de na meti ase de a ensi ena me maame ka na msi yo no se me de minya abotere na me ka kire ne se time e be ko ntokwa no e be ba because of say obono mo me say magimi o say because o me bibi amenkasa enti no o mo fi say magimi na me kasa kire me maame ena me de me twa so maame ne ko ja me kwan na me de me call baby amete na me twa so enti na nsan mu 2022 ena me maame be yare ye on na owu ye o yare 27th December and owu 6 January 2023 so owu ye ne 2 weeks ena me na nanso ewu ye enti me maame ne wu ye no ye be ye eye ni mu mpo no say me papa wo fa asefo na diskafra broche bre me sister say yam fa sika no enya eye no enso me hunu ho hye because me maame ye wo konfa no che no me na me won enche be ne me sister ni nyina but na ne fa ka sie ni nyina agina me so me da enche 24/7 enti maame be yare nka me yewu e ma ye ne kra no ma ye ketekete kwa nkofo kwa hu me kra omo hu me ene ye de yiye eye no ti me kwasra me papa me kwasra na me ka cho ne seda enam ye be ye eye ni wiye ne kwa me ntimi emba ha se ene o se me mfemfiri ne so na ye ne nipa bone na me se de nipa bone na me pa cho ye o ene o se me ne me sister afre ebusua na mo abroche na ka kire ne se wo mo de sika be si ne so o mo amfa
on fan bray na me say daddy me na me wabusu afọ mo abroche me nim obi a number ka me papa akwasi nkwana me won a number ena ono so kra me friend no ache na me mpo satisa binti me nkoka saa asem no se me pa acho me gina mama me ni me sister no se ya ye bibi ne anye ni ya me pa acho fa che ena me kan saa asem no se me kan saa asem bedu fe na me friend me sister ka chere ne say ne say na me papa e kan enti wono so asem no odwene ho sen ena o say mama ha no ne maame wu ya nche mo obi amfana no mesi no ho e mama me kunu ena me de me twa asem no so enti 2023 ya ena me call me nua boy odi me choye sofo wawo ne enye obi ma na nhwe ne ba ma na me call ne hokosera no ti me kwasera no ena ono ne ka che me say me sister say wo baba beton efie na eni asase na yete so ne nyina meanwhile so efie no me sister ne me maame ne me stepfather nyina na yesi single room e maame ena next room no na ya me na nadia no me maame ena me maame ketua ena me wofa ena omo ne si me na nadia ena me maame panyin so be si ne die ena me bisa ne say na adenti na op ena ono so aba be fa land ne kese na de animu no esi ne die nyina Mo sister no. Me sister no. Mo is 3 rooms wo hodada. Eno ono nso aba be si sei. Ono na be si fia eye do lentil. How many rooms wo? 4 rooms with toilet and bath, hall, kitchen. Okay. No abesi. Esa wa fast as ne kese. Without me notice me kwa me nim bibia. San wa baba be si ne dan. Because me maame wu me na me nko efie ono. The way na me maame te na me se me kofie ho a me rebe ho enti na me nkofie ho 2023 ya na me ko efie ho no enti me nua boy no e maame te sa asa na me ka kire ne se kwadwo na de enti da wo se maame kwado beton efie na yetimu no ena wo se wone ne mma e de etu kwan na ono mo beton na ono maame kwado ne mma edi etu kwan unu aba na de maame kwadu ye frɛ ne kwadu de ai pacho na de maame kwadu ni di ankasa de sɛ wo de first intim diodu enti ono nso de sɛ de Agnes intim diodu Agnes intim diodu na emum dodo na anim se ye frɛ ne maame kwadu na frɛ ne maame ke to aso enti me kan ye na o se ende me nua no enti me mfrɛ no na menene nkasa ti maame friend me sister no e ka chere ebusa ne se keke mate se yes se asem se ne se na waka wo na etesen e na o se ai me se me ba beton na eduru ho a na me ka chere ne se sa na wo ka dia endie nya wo ne wo ba abo age na mode ska no ebetu kwan ye mimi ni wo mienu e na wo se edi ska no etu kwan e na wo se eduru ho a ye behu and I'm see okay. By me dear na me free say me ma me pay no ti fie hono no. Ono no otonsa ene jot wo fie o. Ye nyina kwa ya adwene empreso say so yes ade no. Ti be da na me feel say ohune hu me ma me no. Ama bi abo ma me no posabi ama ma me na jai de oye no. Ama ma me no ajai de oye no. Enti na ma o ka sa asem no. Enti eda ho me dem ho no na o ma frese me ni fie ho no na o mo de nkrofo aba ho ti na o ma frese o ma ba se nkrofo aba so baba behwe efie no ti me all this one nya na me menim say enya baabi a ye tie no ta 3 bedrooms ne so no na all ton no no na eton no ne de na wasi no ti me dem na me mfa ma adwene enkoso bebre e wo de wo ye no ekopem say Epo ni mu ena me nua boy no May yi mu ya May 9th ena me nua boy ne frɛ me wo phone so say anopa 6:30 na me da wo kwa no frɛ me say opeso oni me hia na oni me ka asem bi na me say de ba asem ena wo say opeso oni me hia na me say okay mate he ne be hia ena wo say baby a o me pese yen hia na me say me ni baby e pese yen hia ona wo say ne yen hia wo na asore dem ena me say yo mate enti na me feel say me sister no Apple
no yeah April 31st offer me ene me kon wo phone so say me sika sen ene wa asase na me say aden ene wo say me sika sen na me say me sika wo mo ye 5 million ene wo say me sika de o de ye pipa asase no ho papers no na me sika ni asase ni mu na me ne no me maka che me nwa sofo no concern na kwantu obi na me papa ebusuafo hwan na menimu no wono no ne me oni mi a wono no ebe fa me mede me yato kwan na me se ebo na wo kra de papa na busua kra o ma me hu obi a enti me kwa me menim obi a na o se ene no oba be ka asem ama na ye me ya na me se di asem ya papa wo ye nya ne ba ne me na me se na ade wo ye maame a wo ye okay asam ne nkyeremu se no ntina ye papa no bibi a efa wo mo ho bi ya no won pese me komu bi enti dia wo kana ma mahunu se eya no kore mate meda wase ene sasasam na wo ka dia se ne wo papa na ne ba ne wo no ene wo wan hwe me na ene me wo hwe me enti e kan de benefit free papa ne side ene ye me enti sa na wo ka ende enu ti na me ko ba bia ye se wo ha me no ene wo se sa na me ka ne wo abo me bi dua ana me see yo mate ti me nim say me bra ne frɛ me say one me kasa no me nim say sa asɛm we ntina me nwa ne frɛ me so frɛ me a me ko na so me nim say concern na asɛm we ntina no frɛ ti me tena ase na ɛne oyi 100 million free ne person mo say for stage na me aden ɛna o say why na yi says ka di ama o boy na odi mechi no sofo no ye frɛ de sofo de o the Richard sofo Richard ne ba join Richard Dioduana. No, the Richard Sapon. Richard Sapon. Bachuai. Ono so asore wona na apia hwa. Bacho debi. Enti Richard Sapon na 100 million. 10,000 Ghana cedi. Bachuai. Ya wode ma wi. Well ni nua ba ne o de mo akọ pedwa bi adi ana to aso. Enti we pacho. O de man na mbisa ne say na den no say my sister say waba beton efie no saje waba ya dai wabeton efie no enti menje o se menje we na me fanko han edan ena me sesa na mbusa ne say na my sister na obeton efie no o se ska no o de yeden ena o say wo so de sesa na bra bom ena me see you mate me danase meko na mene me bagel no mene ne ba wati wompo na mene akra no yakoye enti ebedu ofie ne bekwa adwuma ne ponye no asam na antere mede na me frɛ ne sɛ kwadwo sɛ sika ya wodi ama mi edan how many years ne betime ahan ɛna o sɛ edepende de me mepe ɛna am sɛ okay ne nipa na mo so ababa beto efie no wo sesen and also on my 1 month yemfentum free asase ne so na me sesa na se efie mpo wuti mu na se obi krampo no be o advance eso a na se ye 2 a if you right me ma 3 months and also when you be 6 good months and san be be free fee on na no na me bi ansa me kasa na o ka kire me say me pay agent na kra na ene ya agent ne benya asase ne edan ne bi ama me tenasa akwakoba sese ye twetwe o kan we no maka o kan no maka we one sofo no ai eno no ka cha me se ono wonya akra na mka cha ne se wo wonya akra wo na wodi machi enti wo wonya akra no me de me ya akra ne ka sa enti na me mpesa na o me mo o mo hunu me tiri mo po de me pesa me so me ye ena me de me twa so ti me twa so no ena me tam ma asem na mpacho me de asem no eba asase no moto no 2.2 billion. Hey, Pachuai 2.2 billion. Si me pacho me masoma me de ba ne se me chefa de me nton e ho na me ne ma me ne yes ye last born ene me ma yetie me so me ba panyini kwa fe no baba be ko SS this year the others were 10 years and a last born was 2 years enti me hwe sa ga na hardship ani pa ye na mu na me yanya ba bi kakra ye yete no enya de se
me metu akwakotena obi fie atobo edisese ton na wo ton no waton afra ba bi ana wo maame no na na tie ni nyina ne mo maame pagine no no wo tie ni nyina ba chwan plus ono ne die ni nyina ba chwan asase a wona na apia ba chwan eno so de je say 2.2 billion na wugidi menjindi o meme de ane se ebro omo nka no kre meme ni menua and this is 2.2 billion ne crowd here. Let's take that without assuming without admitting and oma 2.2 billion nimu 100 billion so wa wo ye ni nua na wo nso nkrobo mo se usika wa asase ni mu no wo je 100 million na fa ko han dan na tu free ho ai sa no opa kire next kana aka no de ye dey odi tu kwan ti dia wu hia ye dey dia ne hia unti amu aba Faustina jai said dia no ma sam ne say me pa cho me dia me nton enu ti na pa cho me de ba say mo ame because ma ko hene ne kra ho last week no me nua na nkasa ye mu no ne say wakotua 100 million ama wo hene ne de agi pipa ama wo hene no meme na de ono ne ko wo hene ne ho ma me na ne hyira asase ne so de ma no makwa na apia ne ho ene me ma me panyi na ma me panyi o yare wanti mi amba enti nana no meme kwa na beto asam ne ma ne se nana me paacho me se wani de kasa kakre kodu ho anwumre me paacho me ye awona na me bo me nana din ena oso minimo pa ma mi so minim ne pa ena me se me paacho asase na wo de ma me ne me nana no me paacho mpese me bisa se enho asam tesen ena o se na mo san se o de asase ne ma me nana ana so o de ma me nwia no ena mpese no o se o me nka masem ena me se asase ne yete so ba me nwia no wa ba beton asase no so no de etu kwan na ye ntu nkwatena obi fi enti mpaacho ono ne se me nana de ne brel se woni ne mienu a hyira asase ne so ama no ena de to so wachia 100 million amount de agi pipa enti no wa saka biam so se wo se me yo ba me mbra wanim enti mpacho me nante se ne sa miensen ena wo hene ne se onyi sika e o me sister wonya pipa man ena de to so mienu nso me nana ne me sister ne ba wa me ne hyira asase ne so ama no busuani ben de di akire a wone ne bae oboa me nana mfa ne mbre no onka ahwe ena onka se Mrs. Sakramba ho no mane kan chen se me ye oba me mbra nanim na ewi ase se wodi tra obre e wo wi ase timpacho eno no timenante se de ne se me de menton wo nyina so ye se eye sompa wo ma me de som na na apia ena nana woni nimdie mu ka se o ma wodo mu asase na emum o metu so nsa right or wrong menim de e wo mo ne se ai okay right right 2 sika unua no ene wo edibo mu tua ye no eye for ensetua nana request is say yentu mfangu asase ne so right or wrong right ena ona na bewu o maami abewu ena sesei die yesima wono mu awatim die wo sister no be si ye wo kese so ya wono nso nwie ye waba beka ni nyina bomu aton se mo nana ene nana apia hyira asoma no enti ono ton no ne made atukwan right or wrong right any abra 100 million but try enti die also want ase baby okay Agnes Intim Diodu aka Mame Kunadu aka Mame K when you miss call I will take FM ha ono na ya no oba ha na ne rig emi kakraka no e wono a ono a ayo wa baga in advance ayo yeah, okay. Well, ene ye Benada
Dr. Hepa Plus abidu. Dr. Hepa Plus. Nana. Nadio. Yes. But on I want to say. Nyankopon dom. Very good. Very good. Say ye nyina ye gada hoden no. Yes. By fire. By fire. Yes. That's it. Enti say you know ye bobo boy ye Hepa Plus. Yes. Ye pavi no. Yes. Any a plasmos no. Na she ya my strength no. Yes. Ti ye de tiemu a ne ye de tiemu about me tiem kama. To be tiem kama. Bia so akoyi. What ya say? Yes. And then so ye ne. Yes. Edru binada say ya. O boy ye nkomopa. Yeah. Ewie wada me bru to ye ngidim. Nana me da se memfa kwanya so nchia Otec FM etiefo. Anyone a ehwe ewo social media handles ni nyina so. Na Hepa Plus Pavi ena plasmos nana Nyankopon nhyira wo pa. Ebi se enamo program so e ma dance dodo no ba na eba. Amen. And obi wo ho a no say me de senye na Krobea. Oh. Anka habendro pa de menom bi. Anas Ghana dudu pa de me na Ghana dro menom. Ba se de na Krobea ne wo ye program no. E ma kono e me ahohoaho akra se mitu anamon se menom Hepa Plus Pavi Plasmos. Wow. Ene adanse ni range from se mensa mtitriti ebiyefunu na emu sanfro me boa no eye me ya obi kura de se dog at a point se me no nsuo kwa na etwi me nsuo enye sebe aduane a woni bio onum nsuo na etwi no. Wow. O sha se onum Hepa Plus Pavi ena plasmos ti say odi adanse. Obi kura se ono de na ensa agu ne scan ne ho. Ti say otitin de ko hospital ne ade omo aye labs enso emfa. Wodi niema srasra mu nom no wo mpane ba Hepa Plus Pavi Plasmos enne ono so odi adanse. Ti Nyankopon na mo so ene program yi so aboa woni ana awo ho asem aye won den woni ana won to ase kwa ene twetwe omo wa ya massage aye bibia so ne to ase no twen na etwe no obi kura de na ne na ase na atatai enso ene sa na ase na atatai ni nyina no afiri ho no mu a wonya ne fa ahodie. Last time opanyi bia no so share ne testimony so no de sebe yare ma ne ka dan ma na ontumi nsore kra nante manso eno de dance ni free buy enne nyame adom otumi nante nana ye kan kwa akosi se Hepa Plus Pavi ena Plasmos Onyankopon de ehira Ghana wa wutie no de onso betumi ene se kwa gibinom fanesa wonyare o de fanesa yare kra ne wiwidi nim nanso o no manipadua na nya hoden no otumi adi yare so nkunim sabio ebia o de yare na ba obi etie program no ni tia ne yankasa wanom painkillers ne so emfa obi tie program no sabe ne sede na ya say we no because nyame adman next week obi nya ne menses enti painkillers na okeka boso enso enra lady bia dance na odi wase Hepa Plus onya ho nkomodie ni na dance da onim dia ya ma no 2 months ago na sabe ne menses a all famunti eseso odefie for some days ose menses ne beba pains ni okeka painkillers boso 1 week to menses no na during nso so no painkillers sometimes ekra na say odefie if so bia be hu se ne ho mfa no na watumi anya ne tie didim after menses no enso just Wednesday ya etwa mu ya ho no mahomache no hu se ne ho aye ne nwunu kakra okohwe na Jessina we kotokofo ashaba park so wante ya obia so we de nsu automatic bosuo nkan kakra we mante ya obia adeda na meso ana osesebe wanum painkiller since Wednesday no asatan ro na odi na dance no ose doc me go so flu me num painkiller bia so and we a great testimony edi mame mesra Onyankopon hira Ghana Hepa Plus Pavi Plasmos fire odudo pebima omba no pebima onuanom enne me de me personal lines e ma good obetumi afre me ene me di Hepa Plus Pavi ene Plasmos honkomo me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and now 059 13
67 898 898 059 059 13 67 898 898 Nana ebio biti wa manone. Okay. 0542 0542 807 907 907 0542 0542 807 807 907 907 Kai say enwoni ye Hepa Plus Pavi and Plasmos. Yeah. Na mamensre abatan ni awofo say ye mba no dodo no na awie school a omo fie obi mo kura so ba beka ho. Yeah. Misre yo ba na dru. Okay. na ye mba no be wie school sa drinks ne aduane en hyeda mo na omo die o. If you say osua de atwa. Yeah. Eti ona yie onidi yie onhome yie sa abre no ne etu mine no good kotena mu anadwobo ni nyina na wo bom yeah eti oba no nidi yie wa anda yie onhome yie ena de onhome ko ni mu ne kra so no enhyeda hamoa enti sa abre na wa ba fie no ye na duro good Hepa Plus Pavi Plasmos ne bo anya den okay sister cities me ense nyina okay na oba no ka se ontumi num ni nsu a topa ye ho mane num we anu ye bia ni ho o ka se ontumi num topa ya ni nsu ho no sure enti abatan a eti Otec FM monyam mane nro je oba na dru sure if say the bible kan oni panya wiase japade nyina no hwere ne kra mfaso ben oba ni nsu nya straight ace ana obo once no na pomodin ho asem e wo fomu a ani je kro nya bi no dia toa na brabo so enti about time in sadam nsayem Hepa Plus ne bo nya den sure 60 Ghana cedis sani nyina manenom se ye ninsuo so amanenom if you say oba no ye odaachi sure oba time bia mpa bo ne se ne babedi sure na oba no twa na pomodin ho asem nti wo na wo san ahwe no a e ha dwen sure enti mesre se oba ne ba fie no ma Hepa Plus Pavi Plasmos nom ni tumi no for so bano say ne well-being na pomodin no e ade hia enti Hepa Plus no pa no nyere ne ho no nom me personal lines me dey ma obi o 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 I say no ya ye kan ye Hepa Plus Pavi and Plasmos. Now from last week no bano. Sure. Course near dance do no a bana koya ware for dance. Ombedi. Yes. Omo fra omo so mo atese me kan say titru e ma no. Omo ma won krunim won ruanom bibi. Sure. Na e den omo ruanom be show mo anam. No kre. Na course a ba no. Ebeba. Woman ba ko ewo asafo on say overpass on the interchange. Market hono mo an. Okay. Ofre me anopay me ye program na oni me din komodamase. Wow. I said, Doc, me koto Hepa Plus Pavi Plasmos me to 111 na and I me pay a tadri kakra. Okay. And I me pay me kodu kakra. If say na what can say si ma ye kunum bibia almost be share your name sure. Was in the kun share na name sada. Oh. Was said your ye and say odru fia no ne die. Onum ya tadwo de nchinsu ahofro ho kama. And on also say so or we na tadwe na also dog me bomodi man to my dem ti intimi kunu na ohunu aduma hinwa no straight ena obema no dru fe no ka so mi wura Hepa Plus no pa no doctor no say eye pa na adanse so ya metibi inti gibinum na ne kunu hwe ntomadan no ene se de aduma hinwa no etie na wantumi anyi ano untumi
and then the Oshishi Hepa Plus Pavi Plasmos Mani Kunomye. Nukunumye, Nikun Pentem Akosum, no so Debbie. Nyabotena, a worship near praises crane. Sure. And a obo modimbu be afraid, no ye kodunum. The man, Umpua banana, ye 5. Na onwa to no bano, I said, Doc, Miana Mihani koduno, semi de my bearman. What ma koduni hunting now. Because I said, Doc, oh, can me tie ye pa. Wow. Now, Asem Beba woman kanya mi anka sam yam shame. I said, Doc, kodunuma mi yi semi de ma mi kunadino. Mi kundi mi no mi ansan went me ani eno obesom ye. Obesom na also on saa som no bi saa da na ono ankasa so ahonkeka otumi ede ye osom adwuma no ohunu bi ache okay na ene wato atadwe ayi cap ene wa pe kodu no dodo kakra sisi se kodu na bebo mo ani je na wie pe enko ade a obedi ono so be koso adi what ya say wutie Otec FM obi say doc kodudie no minim say bia na mo kan di agro until say me ankasa first time me de kodu ni bi toto aduro na chi so so mfa bi ntoto a chire na me ma kwan keka wo yo be ma keka wo ko pe Hepa Plus Pavi Plasmos so pa na opa ko penom ni nsu a de penom unum wie ya fa kodu no toto a chire sure na yen hwade very good and pe na me yesom ayi bi chire se de me kan so bi ho onti ase a onko mazi okay on say udru mazi o doctors bebre ho ba mienu ba ko ye doctor and ba ko ye battery doctor enko doctor no ho da bi no ntumi nchire de making okay ukọ eye battery doctor no ho a we bi dan say doc say Hepa Plus doctor say me misa was say acid wo bottle mu na odi nsuo gum ena se ensuo so bottle mu na odi acid ebegum na eye pa na okay so bi was say doc kodunu mi didada but de wo kan mi hu enso eda me nom Hepa Plus Pavi Plasmos ebie ye bedi kodunu to achi no me hunu nyame enum nyam identity sa oba bi so doc atadwe de na me tawe pa but matin ka sem ne infections no me hunu say a correct but me sha se nom Hepa Plus Pavi ena Plasmos no infections in so egugu menesebe na ebia ma bia boro so nyina no sesei afiri ho eti secret ne de san kapotogum ni hwegum ya de ba bi o edu ba bi enye de same o embo no so mo yafunu bom but mo praduane ho minim hwietia eninti o de ko acid ayi battery doctor no na bi san acid e wo bottle mu a edi nso agum any insu obotumu edi acid agum eye pe ana I love that eninti okohunu sa results na obeti ase die nti aye kire say the kind of Hepa Plus Pavi ena Plasmos sa tadwe na apeso de tutu akira fato akiri se eye ukwadu na apeso de tutu akira fato akiri won sa na unsa sa na wo ye din se ye can be strong courageous na march forward na ye Hepa Plus Pavi and a Plasmos. To me personal lines, no. Fama me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa manonia okay 0542 807 907 0542 807 907 I say enwene ye Hepa Plus Pavi and a Plasmos Monica sa Dr. Dasi awie Mr. Dasi adofo Dr. Ebenezer Ajamai yini pa wono na nam ne nsa so na Hepa Plus Pavi Plasmos enromi ensani nyina badwa so anuanom ne adofo se papai otnase na okasa se ya adanse amanfo wo se nrowe honya asem ketwa eyadura se wujai kasa no de matiefo se tiefo no a enkasa mfa maduro no a wa wo beti wasum I'm telling you eyadura udi ho adanse a omfere
yeah ye will be nsuo ye will be a topaye de ehia ma wo ne se ura baabi a ye to nro no now de ka papa ne se me ensa ni nyina Hepa Plus Pavi Plasmos no o ma obi na wo nso konom na be hu awurade nyankopon na ni munyam apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye magenua wa bin abusua pomodin hu hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacies na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akwaso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi ani ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum enya wona na ode kofo gallons bebu nsuo wo mfie ho no me hunu wache o na nansan de okɔhye he Yaw Asante waboa mi o me say a free bra wo kamfo Volta Drill Limited maame no sese ade mininsuo wo haw biom Volta Drill enkrofo ndi omu ni madwuma o Ghana ha obi a makamfo woni amani bia di adanse enti ben sutuo me kire borehole drilling ana wo pese wo meye blowing pump installation pump servicing ni nyina obeye ne kama Volta Drill Limited adwuma penti Ghana ha sese waheta baabia Kumase ahodo daban na main office ne wo Sunyane Tachiman Doma Asante Mampon Wiamoase Adwura Sechedumase Atebubu Yaji Eho nyina ubehu won Sanka ma hu ntamo a akamakuta kufo gallon saa da ni machoman eni utri nkwa ma memfa numbers ne ma afoforo 0244299520 and 0266432210 Volta Drill Limited ubenyansu obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofolai alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246010150 0242878090 future life smart food about that che ho ban future
the time has come, when the time has come to make that choice, PPAG will be. What can he be our benwo? Anabusieni bi ayewaya de ana. Wo fa ya de musika fem. Watinkem ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a nanso sesei de wapemon debi wo mfata se wo fasa oya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse oye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto onipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyereka ho enane bobia so nyina so basabasa ye nipa fa hodie nti so na ye kambo mu a ye betumi dia bawie SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena ya ade ema twete etwa ne ne keka ho nyina ekoso ye efie mu suku ahodom edwom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofo kakra bi o fa hodie Ema ana oba odefo ana ohieni wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wonya ahobambo enso se wo beda wa wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na mmom se ye kasa ye begipi nkwa hwanenim ebimpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto sa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obibia se woni mobia onam SGBV mu a freyen kasa was 0800 202010 and our WhatsApp was 0245118228 na yebeye nomwa kaise ofre we die wontua hye mayemwa o emo wa mane enche asoye a efata te se dofsu mo mayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani swade hunu a ehu bia nim kada bi che basabasayo kayu che nidie efri se uwo ho kwan yenkasa emwa ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom setting that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, arafo yadamase yakoya yasaba ahaye 102.9 ahaye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no ena wasungu so a ena wie wutie ena wie oh hey live adia ba ko ese fata se nipa da se ni hya ne nso ene se ye kwa ye bei enioma bebre eni tumi to yen sebe yesi baabi aboa ni didie no saa bia ye kro na aboa ni tumi gene bo enti ahweyie ene bema enti ena wiei wate Dr. Hepa Plus nkai di obeye ene sa wo bekọ baabi eto nu obia na wakọ akọpẹ Hepa Plus Pavi Plasmos no bi na wunye bi na se obobo a nokre mese wo se ebeboa wo nipadua na hoden ama wotumi agina brane se ne ya wuti free doctor na ankasa no entina ho ma yade bi ni wawuo obi wo honom a sebe yade na ehye ne ho ehye ne kokoam na wakoa enkosi aga wo se nipa kro no enye aduro bia na sese wonom aduro a ebeboa onipadua na hoden eno na sese wonom enti yekan ma wani na ho na kope Hepa Plus Pavi Plasmos no bi bebi eto nuo ye obi ansuo ye obi atopa ye tona bobo na beboa wo doctor ne number eye 0542 778572 ena 0591367898 se wunya fasa homa wuya ebeboa wo na ade nyina bedi aboa na wie yiye nso ede amawo na wie awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa ne da no na titibremu awurade akwa Dr. Mankwa wo se wo yade a wo de anante na anu yi ama no fa ho bra bedom awurade fie Herbal Center
sɛ wode wo ho bɛdɔm yɛ ne a yɛn ne yɛbɛboa wo na yade a wode nam hwɛ wonim sɛ samampɛ tumi ma obi aduro wɔ ne yadeɛ ho na sabambɔne abɛgye ne nsɛm waduro asɛe no enti sɛ woba Dr. Amankwa hɔ a sɛ biribi ta akyirɛ nti ɛna nnuro bebrebe a wanom yi nyinaa nkosi agamfa ma wo a wɔbɛyɛ ho nneɔma na wɔde aduro ne ma wo na wode ka wo nipadua a wobɛhu sɛ ayɛ wo mu adwuma Awurade fie Herbal Center papa ne wɔ nnuro enti wɔse baabi a tokuro da wɔ nipadua no mu bia na aduro bɛwura akɔyɛ mu adwuma enti yɛka wɔ nipa dasani keka ho na wuti yade a atena wo so acha wako a ɛnkɔ no Dr. Amankwa ma ho aduro enwura tire ne mu na emu awuti no obi wɔ hɔ a ne deɛ yɛ nam yadeɛ wako nam yadeɛ nti wunni ahotɔ obi deɛ yɛ mogyaborosoɔ obi deɛ yɛ asikyire yadeɛ obi deɛ yɛ twere yadeɛ stroke aka wato hɔ sisi yadeɛ nti wunni ahotɔ wuntiri mu twew ana mmerɛwɛ wɔ mpam wonsabu wɔ mu nso koraa nyɛ mesrɛw bewura Awurade fie Herbal Center na Dr. Amankwa amfa ne duro nkaw wɔde ne duro kanwa ahotɔ bɛba Kumase hakoro no mbosie Red Park ɛna Awurade fie Herbal Center yɛwɔ yɛ number ɛyɛ 0241 09 3915 afei 0549 206633 unya fresa ahoma we ya Dr. Amankwa no abɛgye so Awurade fie Herbal Center ɔne obɛkasa na dia wonti asie bia na wi obɛkyire mu nso no ɔde ama wo ɛnɛ Von Dark Beauty Shop yanzu yɛni o na oyɛ saloon owner oyɛ baba ana oyɛ hairdresser na wia wutie mi a akwanya no ni o fa wo ho bɔ Von Dark Beauty Shop Von Dark hey ɛyɛ wo number 1 shopper oba ha ubenya quality saloon products ahɛyɛ tuton ahɛyɛ san to ne nkronko ɛdidi adwuma enti ɛna wa wutie mi a wo pɛ hair dryer sɛ wo pɛ wall ana standing o pɛ saloon trollers o pɛ sink relaxes ebi te sɛ mega growth shabata ana olive oil o pɛ plus nail accessories UV lamps ana wo pɛ acrylic ponders ene ne liquid sa fa wo ho dom Von Dark Beauty Shop ahai unya baha ene pankwa na abenya Kumasi kejetia ye ben kejetia police station no pe ye shop number eye J1595 J1595 ye telephone number eye 059 892 6246 afe 0247 133 203 unya fresa ahoma we ya Von Dark Beauty Shop for ye beje so ye no be kasa de wonti ase ye ye bekyirem e de amawo ena wie Royal U Life Enterprise for ye nsu nie ye na ye de agombia capsules ye de aba edro we ye titi edro ye frɛ no agombia ene wa wutie me eduro yi ememanom eduro yi emanom na muntie sɛ wo ye bema na sebe usisi yade enti untumi nkune kune nso de ehu hia kune ehu hia sisi yade enti ama wadane 2 minutes mine enuoma nko yie kura amfa ma wo mesrawo hwɛ problem bia wanya ewo usisi mu edura me kanfo ama on da wie eye agombia capsules eduro na eduro afa wo ye oba wo be me sebe usu wontumi nkune afa wakono no agombia na watumi agina so a ono nso nkune a wakasa wonso bushia me wonso wontumi wo ba be na ene wo me kasa wonso wo sisi yade mini aba wonsabuom enye wo bre wo de ani tum wo de kora ma oba hwe problem bi a wanya wo sisim ema mo ye adumaden enti wo be hwe wo yire enam na adumaden a wo ye Dr. Mensa Kajetia race course abinchi nom ni ade enti se be ma ni bu wabra wanono magombia oba ni ntumi nhia no obepe sa chik obepe nkwada ni bi no ode aye ne ho aduro mesrewo menua ba entena ho masa de yi nto esesefo yi kura ese be makwai asem wasi
kɔna kɔpɛ agombia capsules enti agombia topa yei ɛma nom ɛmɛɛma nom na wotie mi baabi a yɛtɔn nnuro Ghana ha Kumase ha Asanteman mu baabi a wote me nka firi biara no wode ɛkɔ baabi yɛtɔn waduro hɔ kasa wopɛ agombia capsules na wode bia ɛbɛboa wo yɛka biribi nie na wonte aseɛ wopɛ sɛ wo ne yɛkasa yɛno ma ankasa ne yɛfrɛ yɛn wode sɛneɛ wo sisi ne yɛwoɔ wo mmerɛ wɛ wɔ mpɛ mu yɛwoɔ ɔbaa wo nsabuo mu yɛwoɔ anaa wo sisi sɛneɛ akyea ba wo sisi di nka pia ansa no ani mu ankasa ba ne nyinaa nya de pa frɛ agombiafoɔ na yɛne wo nkasa yɛ number ɛyɛ 0244 94 6525 0244 94 65 25 ɛna 0277 45 4288 0277 45 4288 unya fresh ahoma we ya agombia Royal U Life Enterprise yabaje so ya no ba kasa wate yababoa wo yabachire nsemu pa nso ama wate ama bibia akofan so de ama and a Volta Drill Limited for yangopo nshiramo na onyamo kese out for Volta Drill Limited eyinsuo ne etuo wo ye oba wo ye bema utie mi wo hia nsuo enyansuo nso ni nsuo nso ni nsupa na watu ewo wo nso fie a wadwuma mu a wasase bi so ana nsuo adwuma ankasa na apɛ so ya any Volta Drill Limited for nto kese wo mu ni adwuma wo mu ni adwuma pa wo no wo animdifu anim adwuma no ɛn wo no san wo mfidi a yɛmfa ho sɛ wo fie hɔ aboɔ wɔ hɔ yɛmfa ho sɛ wo fie hɔ yɛ anwem sɛne wo fie hɔ asase no sɛne tie bia no yɛde yɛmfidie bɛba na wo sesɛe yɛnte hwe yɛbɛtu nsu papa no yɛnyɛ nsu ani ani ne yɛbɛtwe ama wo yɛwura asase na yɛase yɛdwabo kɛseɛ ni mu ne yɛwura yɛase hɔ twe nsu korogye ɛna de ma wate aseɛ wama nkwankyɛmfo bia bɛtu nsu ama da bia problems nko a ɛna unya only Volta Drill for nto kese yɛyɛ blowing yɛyɛ pump insulation yɛyɛ pump servicing problem bia wanya wo bo ho no fa wo ho bata Volta Drill Limited na yɛnsiesie ma yɛ number yɛ 0244 299520 ɛna 0266 43 2210 sɛ wonya frɛ saa homa we yi a Volta Drill Limited for yɛbɛgye so na yɛno bɛkasa na deɛ wonte aseɛ no yɛbɛkyerɛkyerɛ mu na yɛde ama wo ɛna wie mabɛdwafoɔ ɛwɔ ha mɛma ɔnom nsɛmbisa akwanya ama ɔnom nso abam na waba bebusa ensem na awia mia menua ba ene madie nyina ye frɛw sister ya me de sa na mfrɛw oba ya Mr. Manu ba ne ho oye fashion designer girl ni made pam se opam ma ne mema nyina kwa abiri Kenya ase bosore ena oba ya owo wote nana kwadwobu atin street dum jakonfo awia wonsome mo ha obadwuma oba ya ene one wakwada mere mu nyina mema mo ha Asem Beba Dabi dwuma mu fani agrokra enti madam ya wo Kenya ase bosore awia yi mama one mere nyina ha na machiachia mo enenso awudadie mu nchia yi enkoma wo udi di obrempon Kumasi Krodua ye mu Ashtown ena wo obrempon enne wanya afeko edi aka onfie ho na enne ye wawudai obrempon wankasa onana obade achiame ya wo Otec FM ha ose wo fasa akwanya we so na wo wish you a very happy birthday senya nkopon ni nhira ene na ho bambo enso de mawo happy birthday to you obrempon god bless you nene ho ane wo ho
Kwadwomo. Okay. Atiefo awiai oba de achia me wa ha. Ene ababa wa Faustina eno wa hai. Na wonim asemwe arehosemu ewom ne se eye maame ba papa ba. Emma nso Sebi Asante mu yemma de yemfie ma ni agro hwe yemfie ma ni agro sebi yemma ma de ye boche ye bona we ma manfo fa na emom yemma de yemfie ma ni agro na yei de oba ne oba maame baako papa baako ya rehosem maame na wuo na nanu a wono ne yede ade ne kura ache no ne aka so o metu so nsa no ofa de oka se obi tu de fo se ukotu aya abusua de a na nuanu mu mienu hunu se yenka mom na yentu na yeju obi sika de ye papers wabra a wonka asase ho asemi obi na bo ne nwom ose Zafinat Paniya edin yiye hu Wonder boy won. Dia watcha ponko no. Aha, ni din no. Aha, wonder me pe no. Zafinat Paniya. Ha! Idini ye heavy. Yes, mi huwa na makai. Mi huwa na makai efiase. Eye fiase na na meda. Efiase na na meti. Me so me ne krase no. Kwame. Abatu. Dabi o. Me ni secret no. Oba de achi ame. Wana woka. Me ni nse no. Ese. Obo, wo de o so dem so. Wo, me nyawo. Obo. Me nyawo. Bo so me kro. Me nyawo. Obo. Me de nato bo so me kro bam so wo. Me nyawo. Obo. Wo ti ni ye den. Me ni se no. Obo. Ale me na me dia me tie na me so no. Ale o problem ni say. Me ni se no. Ka dia na obeze me mra wafa. Obe no do ba se. Na anu ya wo ne me kwa challenge. Be hwe message si amamfo send ma me say na na Krobea wo ye good. Me ni de se no. Me na me je. Wo so to Zafinat Paniya na. So wo Zafinat mana na ape. Ayo ebinie adofo na emu oyirem yangupo hu ye mobo onka ye ho no mo aye obo asembe na apesa obisa Faustina awia ma memisa o se wo se ye dan na sisi asase so no ekwan be na mofa aso si ya wo de memfa asase ne de ne ntonja na memre ni mu ya ekwan be na mofa aso si ya ni din be na mo de to so a mo di si fie no Pepacho asase ne de na me de asase na tonjen dan no 3 rooms no a motimu sisi a wo se ye de o pese obeton anim ha na de oni ni asem na kire ho ne de obefa free say apart from asase ne kura sa dan no wo sika ne oniema bi wom eno na mpese wo kire ye ma ye hu no me pacho sa edan no ye de ka say singing room de ma me maame oni kwan ye di gan ye kwan me de ewum me ne me maame e na me sister e na nyina ye ka bom e na ye si singing room no e na me maame ene ni nua mo ni nua be ma ni nua ketewa omso ka bom be si me nana de e na me maame panyini enso be si ne de wo so nti mpacho enne o maame panyini mpacho no ko da so o wote wo sisi amne nete wo o maame panyini mpacho ai ye wo nana ba ne ba mpacho ai odun so be si bi wa asase kro ya so to aso ebra mu si modie no ma menhwe usika sei ana kwa be na fa so usika be sei ne wura mu e na mpese mi hu bacho acho nti me pacho menkai ba me kai se cement me bo ame ma me bebre e na door flame any window flames nso me bo ame ma me to me na me to ma no nti dem pacho menim wo hu eno no una auto flames and auto cement plaster mu eye form anya sa eno ne ye May yimu ya last year May na me kwotena mu no na wose me nua asofo na na ono agye me sika so agye me kunu sika so kwa kosiesie edan ni mu ama me na namsa na wo warranty went man kwa kosiesie mu no ekoba ase wose me so me kwa dan ni na me kwotena mu e na me fa me sika 70 million
ɛde kɔ complete ɛdare ne mu nyinaa ɛno yɛ naanu ya ɛno yɛ naanu enti o maame timuno ne plastem David enti naanu ya wo bekomu no wabɔ ka 7,000 naanu ya wokɔ mu anya mfie sɛ 1 year ye ne 1 year ɛna watɔn abrɛ 10,000 ɔho ɛsɛ wote free mu a wode 3,000 ɛna ɛwɔ mu wɔpɔn deɛ mo ayɛ ni nyinaa no ɛno na ɛwɔ mu afei yɛmmra yɛkyi deɛ bɛnti na wowɔ fa wɔse wa nkotu nsa no obi na bɔ na nson maame ne fɛ na ntetema na ɔsɛ mu onkotu na ɔno so obenyi na ɔbɛwo ɛba ne saa nessa that time na fie na yɛ complete na nyina yɛ timu a na wafa asefo ne ne nua maamo bedi na yere ne ne mani enti mo metu so nsa otu ɛbɛyɛ abusua dia ɛnyɛ saa bachan afei wo sister no ɛne wo bɛkɔ akɔ ɔno do o musika akɔ akɔhyɛm de asɛm na wo sister no so ɛka ayɛ sɛ wo fa anya mo nyɛ dɛ me sister de metena ase na ɔka kyerɛ me sɛ yɛyɛ maa mienu enti sɛ nya adwuma na yɛyɛ a ne nya sika yɛmpa asase na yɛntɔ ne yɛnsi dan sɛ so mfa yɛ maame ne yɛ nana ɛntena mu timpacho saa asɛm na me sister sɛ mehwɛ a mobotayɛ paa mode yɛ sɛ mobɛtɔ asase ne sɛ bɛyɛ a mo nana no mo maame mo benya baabi atena na mo nya abusua fie na de ɛbɛka wɔ animu no dabi no ɛnneɛma yɛ yi a na yɛsi 2-story building na ɔno nafa baako na mesoma fa baako ɛna bɛrima ne bɛnyini ɛna ɔso ɔno de ɔntimi ne ɛmaa de ɔdi mɛkyi ne so ɔno de ɔntimi ne ɛmaa mɛtena fie nti ɔno ne deɛ wakɔtɔ na asase ɛwɔ baabi ɔmɛka yɛn ho ɛsɛ nka akɔka mo mu mienu no endi wo sister sika na wɔde brɛ wɔ no ɔto din sɛ ɛyɛ osika ɛwɔ dan no mu nti na wɔde ma wo anate a wote dan no mu sɛ tu no nti na wɔde ma wo 10,000 ne ho asɛm na mekan ɔkyerɛ mu sɛ ɔno no ka kyerɛ me nua ne sɛ ɔmfa sika ne ma me sɛ memfa nkɔ han da but ɛbaa na ɛbɛhyia ayɛ wede nkyerɛkyerɛmu no ɛna ɔno no ɛnka hasɛm okay ka wo wasɛm ka deɛ ɔde sika ne ma wɔto din nyɛ nkyerɛkyerɛmu ha sɔfo ne di sika ne 100 million ne ma no ɔka deɛ yi mepatwɛ sɛ memfa nkɔ han dan ɛno na yɛka na gye sɛ fa kɔ han dan sɛ wote dan no mu o na mmom ɛnyɛ wo sika ɛwɔ dan no efi asase no mu anaa ɛka a wabɔ no wɔde ma wo mepatwɛ why you okay akora yɛ ɛyɛ akora me akora ame na asi bi mini aba wo deɛ wo nua na ma 100 million 10,000 na wo maame panyin na ɔte hɔ no ne the rest no so wote amount ɔde ma ɔmo ɔmo ka kyerɛ me sɛ mame mo me maame panyin na ma ne sɛ wa ma 100 million no na sɛ yɛpɛ sɛ yɛtu na me ka kyerɛ me maame ne sɛ mepɛ sɛ me ka kyerɛ ne sɛ kwadwo ne maame kwadu sɛ watɔn asase no ɛne fie ne esi so ne nyinaa ɛna kwadwo afrɛ me sɛ wama me 100 million na me because of the enter me gye scan ne sɛ me pesa me de ye evidence etia on because me ni minua no se ebedru mrebi no obeka se on Thomas asem enti wo mo so bebe ni scam na de han dan opa onje me de me pray for me portion of land ama ye nyina ya tena so no no ne pa on ton ne de that's it mbacho na mo ye nan mbacho sofo no won de won kan de nkyerɛw mo last born so ma ni scan bi oso one ne ma me ma ne kwa kotena ewe ewe timetim na nye ono se one ne ma so kwa bu tu kwan no no de mpacho mo ne kan yo mimi nsa ba sa mo last born obe den obe ko ne ma ne ho sa na omo kan uma wo se wo ma me tembe o sister kimi ka che o se asase de won kan ho na ko ka che o ma me se nka mawu wo na na ninti na apia hu ni mobodi asase ne ma ho no wo ka che me nana de man kan che da me ka che me nana no was 2021 ena me nana ni di nkomo ena me yi ato mo se awo woni mo se asase na ekotua me sika ka ho no se wonya ma me kona de won kan no kro waka cha me se ono nko na ekotua asase ne sika no ena me se da bi me ni mienu na ye tua ena o se yo wate o se o du sika ne ko ye paper o ma me se o de paper na be kire na na ohun da me pa cho da bi na nso Debi na sansa no a na apia se oje no oje sen ne free unua no ntia o 5 million ko mu me pa cho me mpo according to me nua no na me behu no say was on me nya akasa concern na asase no ena ono ne ka kire me say ni sika wa asase ne mu ye 10 million
And I mean so media 5 million. It's a train sana mo de call ni 15 million. Hey, ebusia. Oko na ho no. O ka se obeto nsa afre na. Nyen ya oko na ho ya oko kan won sem kire ni. Mpacho Dabi. The nana ka chere me said yo ya berema no. Ombra asase no so say. Oba beto. Piafo. Piao nana. Na pia. Nyankopon hira o. Wawe. Mpacho maka ma akope. Eye. Me musabiem. Ya na wo ne ma be kon zafnat pane aho ame ahwe. Obehu ze mechro say edimi ehu. Ayi nana Krobea Mariam nie asenwase na na ya me sister birthday your friend no Aisha. We shene ma me wate. Aisha o sister Mariam. O se na ya wa woda enti osre Allah inshira ma wate. Allah inshira na onye okese. Hey! Abusia enuanom o de mo nhade bi o nhade bi eye maame ene baba ena nete dodo praprem ena ne nana ena ono mote dodo praprem ena maame ton bayere eni atidua bomu ena nana to bie hunu se enka atete no we kura na nka ya yipa nka na nakura tumi ware o maame no meye yie sa akwadai wonsa no bo ti ma fawa kameyere no mo ho ti na hu se da bi mi benya ahoho ti ene yete sa de a memo abesoma hoho na mame wakosoma hoho na nafre nana ene ne baba akose ubei wadna subampedi mo betena ha che mo betena ha na ha ye wiram enti ene yete saa de a me chem wasase enti muntu so nsa ene okoba ne baba mama ne ena ne baba ma no obi born anso se he ukotu sansa we ya asase no enye wo de o ebeye wo maame dia na wo maame nso ase ade eye ma according to asantefo ya mamre no ene wo se da bi media mawari o maame intimiska amede ba betu mewari intimiska amede ba betu we ntiane yanka me mekwa akope bi ato wamfi ena ne nana oba panyini ene oba ketoa aka bom sika no ono ketoa de ne de ma ne maame panyini na confirm say ai mi Jesus sika no na emom me de koye papers na papers baby o na se koye ya wa wanum wo ka kire onu ese okutua 100 million e de ma na nei eno ya asemisa a harmless question yaje yakotua nua panyini se asase no nua kuma nka ho no ono ne ma e ton 2.something billion e di tukwan yakwa buruchiri ni nua yi enye 100 million ebusia enkane nanka maame ba papa ma nanka kan ne ka sesei emoja munye duru bio ya de pure water wono areho nanka sebe yeko emamu a anka obehwe kra na bi anka bema ene bema na asesa aso nke ma ne ma de nanso sesei obi akuninti yanko eyamimiti enti wo ko a okoma na se enti yeyi panyini ni ketwa yi nkokwa astati nyina no eye ase ko obi e koma na se me to na me dia kwa aburuchire me ne me ma na yeyi wono so ne banye dai abusua o abusua mu a hweyo na nei yeyi twon unua beje wo fa se je weyi fra nkanya boni o nanso ma ho nkwakere wo ye be ka se he wo fa we nya wo nya ska se no oti Otec FM ne ka se o hwe aye wo nyini hwe ne mo bro enso me ka se wodi usika nyina wunya aye wodi boa ayo wono mo a wodi boa wono mo no enne omo se we kohuni
dia awerɛhuwom kora no sɛ yɛbɛka sɛ ɔnya ni sika adeɛ na ɔde yɛ ɛnyɛ ma dross na ɔde worɔe ɛno na wote a ɛbɛkum ntɛm no nti wɔbɛhwɛ no a tɔ wokae deɛ ɔde yɛ ma a wɔfa ase nom wohwɛ secondary school wohwɛ university wohwɛ pɔle ɛnom ne deɛ kɛkɛɛka ho na saa nipa kora na bɛyɛ yie akɔgyina baabi wɔanyi wayɛ na mmom ɔse wo me wɔfa wode wo sika rɔ dross abusua ɛso kwayɛ tu nanso wuramu hwɛ mede me deɛ yɛ mfa to ho daa wobayɛ deɛ mu a ɛma mmienu ɛna firi me nana baa ne me nana bɛɛma ase bae mmienu no ɛyɛ abena minta panyini ɛne amrɛntaa ketewa wɔn ne abusua na ankasa wo enti si yɛka ama baawia ɛne kwadwo brenya ase paa saa mmienu ama ne trend ɛne wɔnom ɛne wɔnom nso abɛwo o de mo nsan hwɛ trend no abena minta nso abɛwo mmaa mmienu amrɛntaa nso awo mmaa mmienu sɛ wahu enti ha no mmienu wɔn nso trend paa no ɛno nso no wahu sɛ ne adeɛ no enti si yɛka abusua dua ankasa sɛ ne yɛkeka kɔyi ɛno a na yɛkeka kɔ saa ne wiase teɛ na yei deɛ ɔbaa ne ɔbaa ɛne wɔn mo asesa so ɛhwɛ meka biribiara sɛ saa asɛm wei sɛ ntumi ansɔɔvo aba yɛnim yi na ɛkɔ so atrende a ɛbɛyɛ generational fight generational ntɔkwa wei ase ɛne saa ne nua baa maame kee no ɔno nso ase ɛbɛyɛ generational family fight forever and ever because wei nase ɛne maame kee nase ɛnka da wɔn nso ba no wei bɛwo wei nso ka deɛ wɔn nso maame ne wɔn nananom yɛɛyɛ na aseɛ ntɔkwa no na atɔ hɔ abusua ɛwo yɛ abusuani na sɛ obi sacrifice ne ho a ɛyɛ yinayɛ na sese yɛ kamea yɛ sɛ abusua nyia yɛ enti ama bibire mu ha sɛbe saa yɛ extended family no it is dying ewu but then kane no na kan yɛ ho ɛnkane na wɔfa hwɛ ne wɔfa ase koraa sen ne ba na wɔfa hwɛ ne wɔfa ase ɛsen ɔno ankasa ne twotwomtwo enti me hwɛ me wɔfa ase me yere ɛnso nua bɛɛ me hwɛ ɔno nso wɔfa ase ɛnso sesei wone hwan kɔka ɛno na ɛkɔ so o ebinie engine room enti awura sese wo danseɛ paa wɔ asɛm yi mu ɛyɛ hwan ne hwan kana mentie bra ne maame panyini yɛfrɛ ne sɛ abena moakoa ɔne bɛsii ɛdan ni bi wɔ asase ne so no abena moakoa na me wɔfa de sɛ Collins deɛ review ne refi ne wɔfa din ɔde kɔdwo Collins nka ne saa kɔdwo Collins ɔde Collins ɔben ɔno nso te he ɔte hɔ bi ɔte nanapia ɔte efie hɔ ɔno no wɔ other side but ɔno ne saa ɔfa na ayɛ kɔhu ne sɛ nka ɔmɛtu saa nsa na ana ɛyɛ ɔno a sɛ ne ɔno koraa na ɛyɛ dwetepuu wa no okay ɛyɛ me nursing friend na me kɔ yi no wɔ duty ada dide no mogye scan no ɔno nso onimu on the asɛm na aka kyerɛ no okay nti engine room wɔ hɔ ana me sɛ abusua nti obi ahwe ase hwɛ ɛyɛ ɔno ani nua o ɔde ne kɔɔ na adwuma mu sɛ wɔmmra mɛyɛ adwuma no bi ɛbɛwie aseɛ no na ɔno ani nua no ɛne nipa akɔ naive ayi nabɔ hɔ ɛna obi sika yɛ a wɔnyae na ahwe aseɛ nyinaa gyina ɔno ani nua so ne nua abɔ ne fam menim adwuma wura bi ɔwɔ kuro yi mu ɔyɛ aborɔfo duro sɛ woyɛ ne nua na akɔ ne nkyɛn na akɔka kyerɛ ne sɛ bra mepa akyɛw mepɛ sɛ mebɛyɛ adwuma a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ yɛwɔ adwuma mu a anuanom ni hɔ
oh yakwa ya so obeka kire o say ye wa adwuma mu a wallahi adwuma mu nuani ho ti ye wa adwuma mu as adwuma ne ye kofia ye anuanom enaboa no ese senior man esa ge kokoi kura senior man na wa ne ka ho okay get slim kokoi senior man onen wa kama sese wo kura be se 3 as bibisa so mo de o mo wari si 4 as bibisa 4 nkramofo amaka wallahi ntie so hu se ye kramo ya wari si 4 yentra na men so kura me kan say Asem yi me hu frim say me ko 5 jataba akra wa frɛ owura Collins kwadwobe o me na kasa abna mo akoa anu so ye na kasa na mami ke sasasi sɛ yɛ wodia sɛ ne yɛ wo ka kyerɛ wo nua yi a ɛde ne ba yɛ nti a mo nana ba amo akoa tumi ba be si dan wa asase ne so nana bi wo hote say akra enne nana bi wonso abeduru na waduru a wonso de abai ɛkyɛn enuro bebre kyerɛ sɛ yɛ kan enam yade de wahyɛ da sua ho ade na wayɛ hwehwɛmu ayɛ sɛ duro we media yɛ me da ya wo ka na mani agye ne sɛ hwehwɛmu ɛkɔ Otec professor baaku bie na no ka kyerɛ wo sɛ waduro no wodi pia bonten no yade ahodo a wanya botaye nti a wodi yɛ aduro no enam aduro na ho de nti eno na abete ampani ampa aduro ni pie ye eyi sa nkonya no yankopon ye hyirawo enena na bi go heba mixture ene ne topa ye no ka ho nsem kyerɛ ye nana yo adofo ne atiefo me chia mo kwasonko so na bi no e obo ade lubuna ya wode akyɛ me ya me de aye aduro efe na bi go heba mixture de said e okro na Krobea ka no aduro no yade esa no wodi woni tu se endam yade nko a da bi ebuo ni padua nkasa yade bu ho a obi bodi kyerem se wanoma man ho atona na se kwa na mi ankasa me ho yaduro no eyesa ya mi ankasa me ho nwanwa tie na de bi bani koto so an sans asema ya professors ne kan ye no no kwasem o se aduro no ma me mfa me nyama dwen se ndam yade nko na esa na mete yade ahudu bebre aduro ahode ne wo soro enti nam so kra masa department wo kra madam ba ko agibi se ne ba school wasi wakonya white wa treat ya nko me man do 2 bottles madam no se wono wanom afani mienu nyina ma akwala no ena ono so fa baako ena o ma akwala no baako na de wo say the problem bia aduro 1 bottle na ya ma no sister no onsibi fom na ni je o se aduro ni ya aduro enti ya ma me gidi say the professors ne kai no ye no department me nsam ko je results no obi aka ho asem powerful say aduro no ye ahode no wosoro powerful enti me nkonkom anim enti se nam yade bi hawa enam yade bi haw se bema ezuo epie firi wo bemam ensansa agugu ho wotimi dwi ho saa bema dwonso a obekima oba wa himfie pampan bone ya betena ho jese wa no maduro we jese wa no maduro we enti misraw enam yade fon enam yade gudi pa ni mase oba fe bema ediske be fawo nese wo kone se pampan wo ho a ebema bema no edo wode do no eso beti enti misraw tie me de konum aduro ni bi aduro ni na bi go heba mixture ne capsules aduro wo mienu uti ano atopa ye hyem na di nsuo no nom topa ye ne mienu anopa mienu anwumre oba wo menses entumi ma wo pa wo oba wo menses entumi ma ubesi de botimi anyinsen obi menses so baba ko a edia be di be 2 weeks na ese di so boso me ba ko aden yade na hausa entitie me na no maduro ni bi be ma infection ma hunsuo asai infection ti hunsuo utimi na oba hia kra
entimi nyinse oba obu oso ode ne ho kan oba na yo na ne ho esane no enkukodie atete semwe ene de ha gara for my way chese woni nyiwa wadiem ti numaduro ni bi obu oso infection man sisi ni kotodwo na chika se ye ne ya onu ba ko mienu no wasore nipa be ka se endutonfo kasa da bia na meka obi frɛ me osere na bi bebe mambeju so amu ye me ya enti ususu se duro me no obeboa me na papa na wana to banche obeka se ne banche nye papa ni gina osa wose ase wi aka e kra mahu se wo ye no kwafo na so bi no to banche obeka se ne banche nye enti koda koto na no mhwe no no anu maduro no o frɛ me wose meka no kre wo se meka no kre na so be na me konam so aso de fato nchen no kre wo timu a na timu na nya asore sure ya enti misraw obi bia da ndam yade ha wo no ma me fa namba no ma good na de frɛ me sorry frɛ fidie so frɛ me anadwo kra frɛ me yeni nkomo ba bia wo no ma ntimi ama obro no so kra no nchese bi ni ho frɛ me na da bi me wo ha menya bi wo me kyerkyerɛw na kwa kono maduro ni bi na danse ankrofo di fa ho no osusu watimi yaka bi timi namba na me de to dwan fa namba ne 0549 0549 99 92 53 0549 99 92 53 enum yade wo de wo akola na akola no enye bia akola no no ha no akola no benyini no na emwo na didi ni mu that the problem mama akola no last sister bi de ne ba ebreme o se koko me hwe no na me ma no koko aduro me hwe akola na niti se ani kokko mretwa bonam ta maame obai enye koko na ha na eye enum yade infection na ha akola no me kai wo gina wodi wose asema aka no eye no kore na me nyima akola we masepa se de white zi ha me no was what the hospital wo koko wutina sisa ko se wo akola we aduro na ntimi aboa no hospital den so se so anu na asaba ya na asaba enti na mka chense yade no na ade ama akola no enti hwehwe aduro ni bi na ma akola ni bi ne hwade enne wose akola na chese wose na ma ontimi ni di ne bia akola no ase mewu kina ni bi wose na akola no ho aye fefefefe na ni so aye fite kama wow am se maame enne wo so wote ho ye dai yade no umu nete enti wo so no bi na ma okuru bi nom yeah enne o mda ye o maduane ne o mu nsu o mo nom sure odi adanse kire amansan sa madam no good wose woduro we mebo hu dawuro ne meton na minim die mahu good edi misraw aduro na ye bodin no onum bia na abehu papa yeyo sure papa yeyo no onum bia na abehu entitie me ne ko hwe na bi go heba mixture oba wuntimi nyinsen onukunu sembutum husi wo bosumi mienu se mo no aduro na be ma no hunsuo nya ebeyeye oba no so sensuboni gina wase entimi ma akwara entimi ntoye funuma ni nyina abeyiyi ebe ma obefa ba obenyinsen ti aduro no e ma wo ankasa nipa anoma wo ye bebre good kraboni ba akwa so ofre mi fra entonso aboaso wo so wa ya maria sai fro 15 years onwo akwala nsu ni da mu da tuoti radio so ti ya no woti bibi pem na say aduro we die kotobi ti say ofa me number no frame me no so obenye bi na me kire no aboaso simple pharmacy okay stop so ko aso pen na bi be se wa anuma duro no wo se wona na yere wo so no tre se no ba so no tre ha ba na man se ma bi wafa afro wow no frame no wo bompa ye wo alabe kekasemu mamia anam se papa empa ya baba ma wedi me si tre kura bom ya mihu wo bompa ye wala wo sinya ko potumi ensema obi wo sa kire mu wow wa asante ma me tempa ye na se wow as me da se ami enti wo tie mi a enkase aduro we die ne bo onye den na aduro we die ebi nim se aduro ne bo den obu ha wo se guy bi fe na Marcus wo se
yadeɛ no wɔn de duro from America nyinaa abrɛ no na mse hɛ America wɔn mo duro no wɔn sɛ yɛ wade ɛwɔ ɔman wi sure wɔsi aduro paa wɔsi ne maamu wɔ America wɔde aduro firi hɔ nyinaa abrɛ no still etim wɔn mo aduro wi ɛnɛ wade ne ho wow na infection ha no enti misraw na nabi me number no fa na me de baabi a ye bi wo no e betutu dwa okay wo de wo fa number no na me sɔre fra video so na afrɛ me a enkomo bi e wo akyi ne be twetwen sure me number no is 0549 99 92 53 0549 99 9253 de biana me kame se o betra video so anopa no nsia e kopma nwumne no nsia na se waduro nya enye miti milionu mi ansa me de kase wo fa number no na koto aduro na eno na emfaso wo sure kasa tenten to ponko sure tu o kuma se o ko PF ho a PF pharmacy ubenya bi ho no matu o ko tafo top amazing wo tafo materials asonda no ho o bamrom apidan keba ebi ho nom Misty Heba ebi ho Dani Heba ebi ho Korenak Heba ebi ho Fred Mens Heba ebi ho Hapme Pharmacy owo Asafo ebi ho nom Coastal Pharmacy ewo Pampaso ozo ebi ho nom Adum Promise Heba ebi ho Tinatet Heba ewo Sofolai Abrepo Junction Ams Heba Tech Junction KK Pharmacy ena Amman K Pharmacy ya wa Sokore Mampom Abu 31st market wa Ramatu onso ho ko hwa ubenye bi ho abo number 2 Tofik Masalachi ni nchen hwa Robert Esutobi Tepa ukọ adunwura ho ubenye bi Tepa Mr Michael Obenmekom no ho so bi ho Gosu Jaheba ebi ho Gosu Jomat Pharmacy ebi ho Emem Reta Heba ebi ho Kunsu Mr Amwa the drugstore ho ebi ho Bekwai Fojo Heba ubenye bi Obuase Smart Heba Bogosu Unique Heba Angunaga Junction ajamwa ko heba wani angunafo no aso no eye opposite ena jenefo no so ozinzim heba ukọhwa obenya bi Otec FM ha yeti kase oba from the say ebi ha aso obenya bi ato anom new adu bi asi Mr Oben ene anti ama omu nyinada obenya bi ato honom baabi ani afa heba odi Jehovah Witness for no junction ho a Jehovah Witness junction ho eno onso wonum macro junction mami adusa ho goy filling station ho onso microphone mo nko ho onso bi ho baby bebre the bread ntie dimi kantina na ye de number 2 dwa no ntimi sira wo fa number na wa frame me number chiro baby foforo ya to aso no nya aduro ni bi ato na Krobea dawase Yankopon Shraw ene awiai ensempa onso odiaba na odiaba besom arofoni adehye nanabi ono na de nanabi go herbal mixture ne capsules no aba edwaso se wunya bi na se uyuzia oba be mebeboa wo ama enepa enso akoso ede amawo ena wie ya no aka ya hye ne nso se ya Bolivia Enterprise fo ewukumasi krodua yemu na eyusofo line alignment ho a wonum ni multi home no ena edi animhwe ena onipa da sani a wutie me na sebe yade enti wuni ahoto yede nuanimu ahodimuo ene san yade ewo ya Bolivia Enterprise ha the future life nuane no a yede abadwa so a yede san yade no de enti a da ne da yesini pi ne yesini dwa ede kire wa wutie sa won so de ho beto sa nuane nuo yi so ene se ahodinuo no ahyemu ma tontwom ye kan ye wo vitamins aduonum yensa ani minerals ewom ye wo amino acids edum kono ewom ye wo omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye aduani mu matontwom enti de beye ne sebra be kire wo yade a haw pe mu fa kire yen na ye ma wo aduani adura obedi a ebe mu anya nkwa so for line kumasi he ya alignment ye ne multi home dia nim hwe number 0246 01 0150 and 0242 87 8090 and onyame wo ho heba me pamchao ye ne de base nupa no enso abadwa so ene wa wutie me na sebe
yadeɛ bi nti wonni ahotɔ ɛwɔ nipadua no mu no mekamfo basa nnuro yi di ama wo sɛ wonya ne topa yɛ no bi basa herbal capsules na sɛ wo memene na woyɛ obi a wo yɛfunu yadeɛ pa wo yɛfunu yadeɛ ka ne ho na fie gya adum mesrɛ wo waduro yɛ basa herbal capsules woyɛ ɔbaa na wo nsa buo mu nyɛ woyɛ bɛrima woayɛ mmerɛ paa wɔ mpam bregɔbregɔ apotɔ na abɔ ɛnya de pa koko asi utui etumi pai na wo ho kyerɛw mesrɛ wo cholesterol wɔ soro ana abrɛ wo mmerɛhwɔ ɛwɔ mpamu a ɔbaa bɛɛmei pɛ basa herbal capsules na memene na infections ɛha wo nyinaa no ɛbɛkɔ ɛna basa herbal ointment no wonya bi ɛde srasra wo ankasa wo ba akwadaa ketewa asabrantosi ahoɔhyɛ mpofiri mu ɛne asram pampers rashes nom ne saa nneɔma no ebi ntumi nyɛ ɔba da yɛtwam basa herbal ointment nti ɛna wo panyini kakagye ɛsɛ wo nsa na ɔna amɔwerɛ ɔsɛ yɛ ɛsɛ wo nipadua honam kankan wa mɔtoam ne uhe mfa bi srasra hɔ na ntɛm aporɔporɔ ɛne nipadua mu yaw nam wɔ dwumaden a woyɛ nti basa herbal ointment enti sɛ wonya basa herbal capsules no a ɛyɛ afa ointment no nso ka ho wode sra no na wo memene ɛbɛboa wo woba KNG Mr. Badani Herbal PFA Habme Fredimens ene me aya hodo a yeto no nyina obenya basa no ibi ye number eye 0244 267725 0244 267725 ene matuka heba mesha antinas ye duro no enu nsunie na sa duro yei aba ma dance ye wo ho ye bebre ni senti ne se matuka heba mesha dodo na abo ne nsamrane antinas ye duro eba ye amanfo ni padua ho de agina ye o yeah enti obi wo ho a sebe na ne pressure enyina yie obi de wo soro obi de wo fom wonya matuka heba mesha no me no adanse ngo a obi na situmi ta atai o se ye dua bonye dua ko matuka heba mesha nanom wonumu ato utie ya wo yenti ama fete wani usisi yade watenka atekɔ wo nsabuo mu enye wo mmerɛhwɛ wo mpam ene sebe stroke no dua ikura abubu agu hoi mensuro kɔ soma ana wakɔ baabi eto no bia na kasa mepɛ matuka heba mixture antinas yeduro no se wunya se duro we bi na sa obobo a ebeboa wo ba Mr. Herbal Dani Herbal Colina Capidang ubenya bi atu ho ubetumi atɔ ne nkronkron so ho wo mpɔtam ho no baabi eto no eben wo no uram kasa mepɛ matuka wo konkranya drug lane haluseba ubi wo kotakrade a crisis the answer will be ena wo kwa asinfu so a Kingston so ubi your number is 0243 42 0005 afe 0554 36 3424 ofresa ahoma we ya ye beje so and the traditional Dr. Dawood ono ni panyini pa wo Dawood eba hospital ano papa ne chiachi amu na papa ne se adofo ne ade hye menka nkire mo se sabe yade de ya ama mene wanse eye yade kuro ya amanfo ko untumi nko na ye koba ye kwa nopa ye kwa bo o yare hyedem oba na majo eja majo me makwa bo da bia wo de se ya wo ebe ye kakra ma ho kura ba be ye hi mesrew ma yemfa umra Dr. Dawood o papa ne waduro wosi dua ma yaresa odi ni dua enubna hamama enum ni nua hini ne emoa ho akwa wode be ye ho adwuma amu anyu ahoto wa wo de ye sikyire yade stroke abubu agu ho emoja broso hepatitis B enam yade a wakote ulcer ana prostate mu hawo wo de ye Dawood Herbal Hospital brana papa ne nyanhwehwemu onfa na duro nkan be ma utumi ni oba danzo hu nsuo ntumi nyem no ezedia wa ye mre onkase wa ye mre sisi yade e dawo so obeda na anyemre wonso kura de ndia wukura wontumi mfa nye hwe bra Dr. Dawood wo obepagya na gina so ama wo omre yo no beko oba wo pa wo a emei bra papa ne nyanhwehwemu fa duro nkan fibroid wa ye de se kan ye twa wo ma na papa no onfa se kan kan wo na nso obehye ase Dawood Herbal Hospital owe jeso krapa wodi esi wo Metro FM dada junction so yesi wa taxi fonie mobile money fonie kube fonie anefo busa omo sa wo ko Dr. Dawood ho wo nantie free Metro junction so edru Dr. Dawood Hospital no enru 1 minute no edru ho ye wo ejeso krapa junction Metro junction so avenue 4 ye ne Bretax Steel Complex
warehouse kakraka ne die nimhwe ye number eye 0244 886437 ena 020 168 1717 ena asaso e ba center for yansu enie papa woda no ye sofo ye frɛ sofo asamoa wi sofo asamoa memo aha me chiachi na mbusasa wumpom te sei papa yi wono no wode kubi herbal powder kubio eyadru misi kubio eye herbal powder eye powder enyansuo na wunya kubi herbal powder yi a wode pensuo de ana pekubensuo na sabigum kanum nanom roje sabigum kanum nanom obade bete sabigum kanum nanom be ma hubesisi hoso sabigum kanum nanom awade be yede sabigum kanum nanom na besiu dadem menka biem baabi eto no bia ko ubenya kubi ba pa da no bi bra Otec FM Asem Beba Dabi before no wo mu bi ana bibi ne na wonte ase afreso fo asabo na ankasa emema meka sa kire kasabuo mu o se bo mo chichi ofri nsu ase be ka kire nipa se dencha mu awu ya gira chinyi kwame ya gira chinyi ti asem no bi na meka kire ono wa boge ho ka ba ya 2 minutes pe ko pe bi sagum na kanu no wo ba ni nyina na wo sepe wa de kakra twe no mini aba ukuru mu adwuma yi a ontumi ma hu nsane o ba nso hu nsane no ne de ma ne hoto no mo nso mu hu nsane wa wunya bi da no kotoku bi ba pada fama partner na onso ntumi enya yi kakra no kra ma wo mo abre wantem the importance of oba hu nsane no kra ye de be ma de ejaculation ana no nyai se ejaculation oba de be ma de ne hu nsane ne ye ejaculation ne hu nsane no a ejaculation aha ne ho ba ai sociology mu na make eno anu no enye ejaculation oh mam ko busa ke university for do jataba ejaculation na oba nso de ye de se be ma de ye ejaculation oba nso de ye de eno so ejaculation na e faresa se obo kai e faresa ba Enjimba chao freku before number ne ye 0244 166 602 and 0243 50 5775. We made the amamo assignment, Mr. Motier, for my students listening. Se be ma hun sane no na English ni be ka se ye ejaculation oba nso hun sane na eye de wow be twa mema 10 series na dia koto alewa Oso dia mama assignment to how Mezi assignment tama ya tira dia no uhna dia dima na wanya whole research na ba na wa yera assignment aguo hwe you guys a teacher for you na ho you need the ho papa obata ba fie no the assignment ba question teacher no ne research ya wo form question no jataba mesrao maami abna mu ako a wone Collins kodwo ben omu nyina ya awurai ne maami ene ne wofa ono munim asemi mu pa kan wonu mu mienu asem no ebom emame ababa no ama we se mo frɛ no e wo se fidua yi mu ama we enti na mbusa se ye wig lady na na ene wa confirm mama me na afi minsam wo ba de ento nsam frɛ ni bio no omra wo ma kyerɛ ni humu e wo afidie yi so o ma kyerɛ ono nso ni humu kyerɛ se efiri na akoi se oye investor ana wo pasase ato na pia ababa wa ma mi kei eni wu dili wa asase to ho a ye very careful asem wo ho se watua ka dinkan kwaje usika nsa ma yen solve asem ni wie asase na nka se da he na pia side bay o se efre ho sei bacho efre on na pia entem no side bay na mo mu fie ne wo e wo station no a right hand side down
station ne right side down ɛhɔ na entamu no masase ne wɔ okay ɛkɔ ABC yɛwɔ ABC side nso ABC side ABC side one okay ya ka ni sɛ yei adɔfoɔ mohu ɛdeɛ no ɔmo ka kyerɛ osima koro yo nana medase ba ma me fa nkrai ma Stanley o Love FM e pona mantene nka kyerɛ ɔno bɛteme nka Stanley ɔyɛ adwuma wɔ Love FM ene na di nkomo bebre na sɛ odi agro bi amani nje ho nti sɛ yɛ pon na wante ne nka ɛkyina ɔbɛte wo nka mate yo nana me ne maame abena amankwa amwako a edi asemi nkomo one Collins obi ɛyɛ ofai na ɔmo nyinaa kyerɛ sɛ asase no no kre ɔmo wɔ hɔ ba Collins deɛ ɛna bɛtɔ n'anim wɔ so wɔ hɔ na ɔmaame ne ɔnana ne sister ne ɔmaame ɛde asɛm ne bɛtɔ n'anim sɛ nana pia ma mo asase bi na ko betimi atua ka ama wɔn ana ɔso abusua asɛm deɛ ɔsrɛ ɔmo ma ne na baabi ɛda betunsa ana obetua ka ɛsɛ ɔno betunsa sɛ ne amamrɛ kwan so yɛ wɔn satuo ɛne yɛ wotua ka mesrɛw sɛ ometunsa wɔ so ma no na nane pɛ sɛ wɔde saa asase ne ma no ɔso wɔde bi ɛyɛ abusua asɛm nti ɔkɔyɛ a akyina bi manso bɛba so ɔno nso wɔ yere wɔ ma nti sɛ obenya obi foforo ndeɛ wɔn de wɔntumi nyɛ sɛ adwuma no ɛma wɔn de ɔtwe ne ho firim na ankyɛ na ɔte sɛ ne wɔfa asefoɔ akɔyɛ saa mamre no a nana ɛhwehwɛ ne deɛ ne wɔfa ase nom akɔyɛ ɔbɔ maame kee ɛna ɔbɔ ne wɔfa ase din Faustina beginning ne deɛ maame kee na di sika 500 kɔto aseɛ 500 cedi 500 cedis kɔto aseɛ nti akyire na ɔte sɛ nkratasɛm bi a na ɔmo ntumi nyɛɛyɛ no ɛwɔ ho ne nua yi nso de 500 kɔka ho ɛyɛ Faustina kɔka ho but na wɔdi kan 500 ne kɔɔyɛ no wɔde another 500 akɔka ho bi ama na yɛ 1000 a ɛwɔ hɔ no mo a na nkratasɛm no enya nsie nti ɔmo gye Faustina nso deɛ kɔka ho ma ne yɛ 1500 ɛne deɛ mu kane no 15 million ɛna ɔmo de yɛ na akyire na ketua bi o mempɛ ne kɛse menye nkyere mu ketua bi na mepɛ ana ne maame nso ɛtire mu no nso be wie deɛ awura yi kan yi so pɛpɛpɛ sɛ ɛyɛ no korɛ ne sister ne maame ɛna nana no de asase ne maa no na wɔn register wɔ bi adi mu sɛ nana na sɛ bibi wɔn ma yɛn krataa bi a wɔ bi adi mu ɛyɛ ne maame ne din na da so ti duru sɛ ɔmo sisi no ɛma wɔn korɛ nya akwanya be si bi ɔka kyerɛ ne sister no ɛma ɔmo nso be si ɔmaame ayi no so ɔmo nyina na ɛboaeɛ ɛna ɔmo si dan si so ma ɔmo maame nya baabi daeɛ ba beginning ne deɛ ayɛ ne wɔfa ase panyin no ne ketewa yi ɛna ɛkɔ si dan di kan si so ma wɔ maame ɛne ɔnana ɛne ne papa na wɔ maame no ware no step father no ɔmo nyina na ne dam ɛdan nim ɛna ɔmo maame ne ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔntumi ne na ase na ɛdan mu nti ɔmo pepe baabi ma no ɛna ɔmo keka bɔ mu a ɔmo so bɛsi nti ɔno nso confirm sɛ ɛyɛ nsatuo ɛna nkwadaa yi mienu ɛka bɔ mu kotu nti ɛnyɛ maame ke nko a maame ke dia ɛyɛ ɔmo maame dia nti ɔwɔ ɔmo mienu nyinaa ne wɔ hɔ meda ase saa wo maame amoako yi sɛbe mesrɛ busa wo ne ma wɔ hɔ pacha da bi wa ngo bada onku sɛ ɔba de akyi ame awia yi tome ɛnɛ na wɔtwe pɛpɛɛpɛ ɛyɛ abusuasɛm maame ke no ɔnhwɛ yie kyerɛ sɛ obetu kwan na yɛ saa asase wɔ sika akwantuo no ntumi nkɔ kosi sɛ yɛbɛka saa asɛm wɔ yɛwie nyɛ saa connection ma yɛbɛgye ne sika adi ɔmaake me word ɔmfa nsan baabi nsuo nka connection ma yɛbɛgye ne sika adi unless sɛ saa asɛm wei between ɔno ne ne nua baa yi yɛaka awie enti ɛne na wɔtwe so pɛpɛɛpɛ mehia maame kee mehia ɔnom wɔfa ɔpanyini Collins kwadwo ben ehia wɔnom maame a ɔno nso te aseɛ yɛ a yɛfrɛ na bram wako a ɛne na wɔtwe ɔbɔ akra me da se maame nkyia nana apia ya ne din da nana apia ɛwɔ ahwa overseas yɛ mane mo piafo yɛ da na se ne nkra yɛ ne ankasa yɛbɛbɛ nanim ɛnkyɛ kora de nana yɛ kyeawo na yama wo sɛ nyankwada woni hɔ anka yɛ ho bɛkyere yɛ papa nanso wo hɔ deɛ yɛ nsuro afei maame ke
maame kwadu se baabi a obi a utie so obi so utie a ka kire ne se nyame boa na otwe se na yehia na ofie ha ye ne hia a ofitie mu ananka ye pass mduom ye kakora wie na nso so amaka ndi aba afidie so ndi pese de oka no odantie mu no obeka ne saa de kire ye tiefo sampa asase ne eye ne dia yehia no ha afei ofa nso so a nso so di abusua no mu a ofa Collins nkwadwo ben wonso so yehia na afei maame a waka akiri obatampa wonso so yehia ya so ho dodo na nso ye bompa ye se enu na otwe se ne de na ohu ato na afei bra na ye hwe kwan ebefa so a de asomdwie ebeba ti maame kwadu opa wo de na ehia ye be ka de na wo ka no ha no a ekire ye tiefo no mo so ntibi se wo fa so woto otu nsa ne ba be ya busua de nti ontu a na se me de me do abusua nti me tu so nsa ebe ye me de ade a enye na ka ofa Collins wa ye ne ho se wan ko tu nsa no na gedru de e de se yanko no so waton e de atukwan ana won ne ma de atu nti wo asem yi ano me da se awura nya ho abotre ene na awotwe ye hwe ni mu se ye ne wo owofa o maame ene unu maame ke bisia sente sa na amasa de sese ye yon ye be yo wate ko ene na awotwe grow fan heba tonic no mesro pe binom ye aduro mu aduro so nya bi na so obobo a wi obi a wanu mu ato a wuntumi ne di ona ne wonsa aye otitriti dura na dura wuntumi na ana wo ye oba o menstrual issues a wedre hia wo eye grow fine herbal tonic baby eton no bi abenya bi natural cocoa wom enti we ba ma wonom a all the necessary vitamins hia mani padua na wode no ebi grow fine mu ntia bebo awo ene wadwumaden a wo ye ya no aye mere wapode waposo koto usisi ni nyina ya wo ya pe grow fine ointment na ye mfa ntwetwe baby eton no bi abenya grow fine no ibi digital herbal for your number 0244 59 65 32 0244 59 65 32 St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic yenso yewo kumasi he ya Tech Maxima ofoka ya kasi yensi wo Maxima Goya filling station abontano anim nabusa sa wo pekwane ye ko affordable house ne ye kirewa faso abra street ubeba bedru efie bia Ghana flag esim safie ho a St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic na yen yese wo de wanum nura abre na wo yade enko ya abra ye bemiamia the vital points ehia wo wonsa ene wo nam amwanyu ahoto wate ye wo nuro pa ye de bette kira mawo enti wa wutie mi ayade bi enti wuni ahotoi wona me kanfo St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic e de amawo ye number ye 053 702 9464 and 0546 24 2343 ye number ni pass careful ye wo kumase bantema G runabout ye ben ye wo Medila building no echi na wode wo hobo pest clinic ana pest care yade a edi unya bema obema aka ketekete bra die miem waye mre wo mpam edu anadwo a wuntumi na wanya prostate mu hawo wo cholesterol wo soro wapode waposo ye oya awo ho aye odin ana enam yade adu so twamu hawo ni nyina pest care yedi hu dwuma stroke yade de wato fom ana waye kese abroso wo mpe wafui aye buturu efira to wade bi so enye wa stretch marks aju ni pedua ya boso ama sebe wo to aye frat enya de pabra ye nchen ye nam vitamins minerals ni emfidie wo so bemu anyu ahoto ye number ye 053 012 2500 and 0268 477 660 Arofoni adeshe mapon ewiase enkosi da ben me da mu nyina ase Dr. Cash odi gabrim etwaso